baby biara ene sprinter na ko E2 a VIP ni 2 driver na onim ka twi into ye producer no agina ye nyesa metwi ka na fa so MC afo munyina ye ni mantwi amfa mo so ka ni tudi a ugina kwan ho no anyina ya mede bebo into obi anyina ye na dwumadie no nkotote mfama ye ne nkonko ye nim ye tufa krobia ya de VIP ne koso enkwan ye yusu VIP timi tufa wiem nti e ba se asem no case ni wo wiem a unse VIP ni nam wiem asase so enam so insu ase enam ho na eniema akotote de amaye ene efiara me nana ne kan ye ene ya akohwifo birthday ene enso ye yenuanom bi anyam ba bi ko omunkai dum da ne omawre hoda ene mo chiri bi aso gidigidi one ukopie konfanology sisi ya ubehunu se anadu grab to this time no obi dia ye late sila wotwena bo so na ode yakwa amanema akotote ede ama won se abusuafo ni nyina yema won yako na yama won hyeden nyame na ahyehye ne sa ebiredu aye nyina yebeko na obade etirimu poni ni susu ye no atimi abam ndi ato obi na nto wa ya na osusu amuani age firi se ebi ana ne de no kra de ye fe na me ne wo de no ankoba ne sa etumu amura ho ne nyina ye kyekere mo wure ne yakoso akai mo se ye tena sise yi a asisi sama po mentem ho ase eno nkomo ne yedi o eno ho ntini ye ba adwuma o ni waso ndi ye kwase abuo wi ase nyina kwase abuo hina ne fa ne bra na Sompa Asem Mpe Nipa ene na bidwafo ye nhwehwe no ma ye ndokro ne nsem no na ye mpa asumdie mfama o case no a ahye wo so acha untimi enya ho twabre ya tena CMC afo bo adwuma ata oye Kevin omo ye ntafo omo sese omo no nhwehwemu ni mu baako walija baako na wahwe abeto ne baako no na obaakoro no wadwale awi ahwe abekase okunu bepa ho akire no wani mra ho so no na yese wosibubonuam ntino omde ya no ahwe omo ye very crooked said omo sen ano dene na ano so ehye sanso na safo be makantanka azuka omo nyina bo adwuma na Kingsley wo ho omo bo adwuma Awurade Nyankopon nhiro se da biada omo bo amadwumadie ne ba afidie so kama pa uko TV side wonso so abekwa akoto eyemi amade nyina msikuruma nyina ne fie ha nyina onnewa ni dinzo nkama no dawo okoba jesi simprimu okoba jesi simprimu obo adwuma den samro agye dem sabro fo krama no beko na konya na chi nikura wa chen no na obo adwuma dada fidie ni sama nema ekotote ene producers ataya chimi enya bi de bro se de bia wonim din no kokosati frecha obo e chiri dom na se wasi abegina me bonku so ne no mi gidi se ne VIP ne mo no wo ye mistake so dia meda chiaka na dia bone pam na onse me ka na bon enti wonyina yi na niema nkotote sanso ene ye enkwanta bisa Isaac osi nyina nkwanta so mo amani ana ye ntwen wo mani nanso de biara da ade hia wa hwa na abegina wo na chense kwa me na mete ha no na eniema akotote de amaye ma de nyina me wo fa se wa tenase edin no fen agudie polena ene osi na fuzu de se mo de ba na no hye na ni debate bi so da pono so nen so no enye nkura asem kura enti na wagina dwa denden dia blue black bi sa wa miem de ni chen ato ne kom sa no a wa pia ni tinagu ne ho simple ne no utumi se wa ba ne ba pa sanso na Asem Mpe Nipa panyi no da ya no ademono no wa huna ademono wo ne widie ma wo mpe se ni chen tishani ya ahwe ni shees sere hwe ne fon so ane se wo hweso no Asem Mpe Nipa panyi no ne fon de gina nwumiri nti mo ne wo fa asefo na mo wabruchi no mo nka mo wo fa na ne phone de phone wo ye kwache obo ani ta ade na no ano dene ene ono so ebochi do ma dwumadie no
akotote dia mame me am di dwumade ho chia me di ne ya Kings de Kwakubu ache na mame de mame the nation's uncle offer Bishop Lumba eno ya mahonhum dini obo eno ana de me kwa akire anti ya me pese di ne pa me chia me wofa ase yewura opemzo otumfo se tunyam kese otie dwumade Awurade Nyankopon wonhyira no na eye ono a ne betwani go so mahen na akwasi baafo obosompra ono so hwedwumade sisi anyame wonhyira no senior contractor Kofi Job oni Mr. Yabua nyame wonhyira mu nhyira dum Bishop Reed Kondosman ene ne bakwabna na ejasei owojoso otie dwumade Awurade Nyankopon nhyira no otompa boa wojoso papa we Friday bi obeba fia na mohuni pakro oni bo na nima obehuna de obetima ye pa na ohwe na nima watima hunu ne yekoso na bibia akọ tote ede amaw Kwaku bibia bokode Kwaku bibia boko ana de Nyankopon aye na dwuma na sa papa yi otimi change de opebia na woye pa wo hwe ne pa na me ne obi di nkomo busa se ti de hunu kuma se sa na baabi ati na baabi Herbal e wo Ghana na onipa ko na me ne ka se ne pa de onye sho se baabi ya na Herbal na me se nyame timi se san bibia o ani Herbal baabi na Kwaku mi menya pa de a nanka Ghana anka weda ne se ya anka anka beboa nanka onyi ya wiane mfiri ya so say yade ye wo mu but be used to nse wianye wo Kwaku mamenka se be dwuma bia eden bia awia bombia no ede ni haba okay ede mre yoba okay because koto so bi bodega Sompa na wie gina so a Kwaku na homte ene du sambe se kura so ni panta anwale so because in fifre bi antew to say nwan mo abreche obetima shatara de che obi ba be mana brew unwam so tia se nti ene ha no de eku ye pa ya wia no nti weda ne ye se ya ehu se enye ya yi de na Kwaku cases bi so wo kurom asa wia mumu a nipa be memini nipa o anu mum de se no so ye no dan ba bi ni asa agro no de me kan ne no dan ba bi ko nti so fa no ya ba yi de na che se ne Friday no amanfo bi bo mo no say ye ochina memene ne kwasi ye be ne homo na so omo fa nche because 2 days ne kwan so ye na adweza ka Friday ne kwan ke de be ka ho emfa so emfa nti omo fa anya yi na ye kwede ne tifo ne ahwefo a o magije tata beto same yinu omo agro e che obibia ya na obodi ana kwa manson kwa manson nti ye che obibia okay che obi yenko collect agudia polena bibia boko die ofa nkwa rehu me mobo o ma nne so ma sebi ofa na so ho te sei Awurade ayade edodo o so aye fe ofa amasa achim woni me ofa o mo no die eduru fia da nwumere sei na me humu a na kese ma ye ti sebi yes o mo aye o musisu pen no ya na o munyini mu kire nti na se mo si so pen titru ni me ofa o mo no yes wasi so pen unnim so aye nyini num na tete kwa abam ba ni unnim so no musu nyini kura tumi se unnim so ofa mo no de wonim na ni so ankasa wabre ai wabre cause drum be bia se de me hu ofa pa agire ni ka no amie mu no kumasi yi aya arabi bia ya millionaire se me ni age kumasi yi aya anka OG chairman come the man OG's chairman old gangsters ya da nyame ase no kwasem I don't know obi hu ana ya se na ni ka chiri mu so na low ani asa eno I chese wa wo shed high fosu ne ni pa bu mu bebi ba kwasem obi oni ma de to bia sa kwa no agina nchen obotame di obi yi fi oyigu ho no oyigu na obo mpa ya se we akwa we onim so ntomfo nyangum na fa sa na tem ero na so mo no atim se bra na oyi we so no na jem onim no aken so yi nanum na bibia akotote dia ene ayi wa futu samsade ye ne dante wo fia na wo prepare ho enche ye de bibetwuma mamo ene ye wo twuma mentwi bi datwa so a atiti nipa e wo wiase nyina obia e wo saade we ho chefa e ha obia sa case ya bebo so ne no e ha obia pe mu nkyiremu pa enya ye wi de beto apono so ne atwene sere ne abasa na won so do adwenkyere abetua so na niema akotote e de amaye ansan ye beko ya futu samsade da wonim na boafo bi na so ya sere
enye sa aboafo ya anka Sompa Asem Mpe Nipa nke nsebi nti eba se ni amo ndina ne ye no mo ene ni losing beverage se men kan kire se eba na bibiduro ayale hwede a okotri na a mistake kese wo se bibiduro ayale hwe wo gina wo se epeme wo se wo de mo nkai kora no ono ena nsa ye nom koyi mumpo wonam ye bibiduro kwa so se be ye ma ene effect bia e dia ye nsa ye friend delay mind dia badwa so ntime nka nkira wo se na yale hwempo dia de na watu adi odi nduru ahodo bebira begu adwaman so a Maria na etata wo e be ma wo be ma mu na ne ma nkoyi wa ho de na aba from fibroid bi na eteto ni nduru ne doso losing beverage se fa ne number ne frɛ na de checho ya de ne no nkira odura wo to e be boa number ne 0242 133-577 0242-133-577 0242-133-577 Burukutu ya bemensu de eno ani burukutu omose memo amane yenkanche ose omo sachets ne da so wadwaman so na edese ne tiapo se fa wo minimu na atena waduane ho wanhwe ya dodo a onim se otimi di ne chire de bi betum mu efiri se mo onum toso na mayam bie ma didi kama nti wa wanum ato a ontimi di no wase de burukutu te sachets ba ko mienu bi na ne bone ma ho 5 minutes net na waduan no ho wanhwe ya be ye o se bibi no anase eyi na pese o ka wadwene wase no o de pesachers ni bi hye obotum sa ha hu se busia panyini ba no wate ano ne apese o ka bia be ka jom sempo na niema akwa na nimpa burukutu be man so se men ka cho pedodo to afre number 0244 620 294 0244620294 ofrena obeje wo so bia de no ane krobo nso so no eno ane bia etim 50 days ano a na wahunu say yes wo bobo bi maka jo say sansa we na ye bia be ko bia ebi wase even sofu panyini mpo wu ne de da no a ye wie ne betena ase abebo krobo de di dok no etrese ne ho odiri o system no mpa no age ne ho dini krobo ne etim 50 days a obonse ne wenim no mkura menintasuo sa utimi say yes bia no eno ane krobo so de se do madwom hu di nti number no kwade ya no mo heda mfa ho sa wo de bra mo company bia ba bia wonim betudu do okọ na emo amaniema enko tote emfa emma na eniema enko tote emfa ma 21st clinic sciatica yare na omusawo 21st clinic semen kancho se omayale sabia no ebi wokumase eda so bo adwuma dendende na doctor fo ne dose oni senti no wodi bia kwa kopie Europe sa me omo hwa yalefo a ewo ho sciatica yade no ano omguso sa na wagya doctor fo kukudamfo bi nso so wo Ghana ha omso guso ebo adwuma o semen kancho so wokumase na sciatica tetewa wohwim omo wo ho oba beto omo meboawo amanema akotote dia ma sanso no oboase oso omo bo adwuma dendende akra omo osunyan nkranza tachima omo wo ho a omo bo adwuma tutumirika bra na omo mo awonhwe o manema enkotote mfama o se fa ne number na no ne hia o frɛ no wayira mpo motima direct o number ne 0540 311 0540 311 0540 311 21st clinic see mo amani o mko pie Europe no afede course e be nyina ya South Africa obi anso so opayale hwe e South Africa wa omoni it was men country so omo e South Africa say omo da sumpo e wo ho eni nyina because omo ko eye enora nansane ne rather no mko do South Africa which is 21st and e 23rd omo bo adwuma wo South Africa wa omo ja doctor fo bi wo Europe wo no di bi nso so e South Africa ho do that so wo Europe a ofre omo a onsa be ka omo am South Africa so monsa ebetimi aka omo amaniema akọ tote diama Zambia omo wo ho omo ye adwuma wo ho dia Switzerland omo wo ho na dia ngwase yadi na mbubo yin yi akọ nkokorabo Johannesburg omo bo adwuma wo ho dendendende a chese enya asem geto akra o South Africa patam ba bia fa number ne frɛ South Africa fo mudi hu dodo fa number ne frɛ no mo njo na niema enkotote emfama on number ne 0244 915 116 0244 915 116 so from South Africa mbebuku na o ma hwe ma niema akotote dia ma COP fertilizer COP for se men kanjira o se eba na COP 15 or COP
2010 ebo adwuma den wo se men kan kire se koba se ntos bi na wadua eyemako jene enema bi ya atoso de sa ano a unyom fertilizer ni bi gusu a ebeso doso na ebeso fefefe aye na hana wo de ku adwama so enso to sa nso na wadua emo aburo ne nema etete sa nso a omo wa no so fertilizer ho be ma na so doso ama aburo na ni ma so so ama wo ton enyabo o si tumidika beto bi ne nsu ogugu yi wo de pete so awia bebo na se aye na hana ha e de ama wo number no ye 0555 909 437 0555 909 437 from Mombejo so na enema kotote di ama Christ Inspire Ministry Mami Abigail Asanto Asem Mpe so ye prophetess o ewe ebude Awurade afane no mum de ne ye adwuma soronko a ne bo nyini epeso wo ye wo se oba eye ampayo new estate wo badwuma wo difo ba yi se Awurade apagya ne nsa ama ensenchene nko na ekoso wo hwese de ne nsa na ewo soro no a wo so de wo ha ba enu se ne nsa ntofo mo no na oba de adi nkunim wo se cancer na wo pa brebi open paibo na brebi opa asole no Sunday bia no osom brebi na niama nkotote emfama wo so pese onya nchiremu details efa na asole ye ho a frene number 0243 263 899 0243 263 899 Togwe ahaban keke azigbiribo zongaru kagoka Togwe se menkantro se owo ejoso na kyan kromu an wo ekyan kromu tre kyan kromu kwan ketu abi ya kroba ko ne yefre ba bi bomfa na wakwa kodu Togwe ahaban keke na kache papa we yi bo adwuma den o se spiritual matter bia e ono awo wodo ho beda na obebo amane ma akotote di ama obi tete ye koto abe ye bodyguard ye police ni ye soldier ni ye de wo kwa akopata ntoko hia bambo na watima kwasa abafie asumdiem bebre kokokam enam se bambo ni hunti obi nso koba opase otimi koba de abehunu ono Togwe ahaban keke azibiribo zonkaru kagoka waso ndi oya abayifo hinu tudi ofrase me hwe bayifo hinu no obekire on yefiefo aka afa wonya no amount ne pumasi bi de na asumdiaba Togwe se fa ne number na ne hawo no wa atwa WhatsApp keke WhatsApp nsabunkum na ye recording say me yadua na me yebretu yes a recording ne man oso ye wi abodi ni ade ka wo maame no na bia wawuruko obehwe wo nsem no ne sa di na abobo no de hunu ne di wachi wabusuam no wasi ano kwan de man number ne 0244 484 747 0244 484 747 Togwe ahaban keke no ene eye wa futusemo dia na etete wo ade na hyewo so ade na won so pese o de hya afoforo nkran eno ye ne agudie polina fo futu sembra ofa medase mechia yahwefo ene yetiefo nyina ena mafutu semo no mesre na mahye emaya na mema mawade eguo nkran se nyame hye modin demo mfonso amudi kan ye na wade ya na edi kan no mesre se modawo mamukode to so biemu ama monye sanfonso ni biemu na wawadi yankogu koso mprepi na wadi egu a da bia me kasa ma titiri ya na ye bere yie pa fa ye mofra hwe ne ensem bebre nti mehye wona awari egu no enkuna se ye nkoso na ye nhye ye hodin na de to so mienu wafa won mo so amawura wadi mu na mutimu dada eniama bebre koso aya na titiri ye ma ye ni enko hu bebre awade no bompa na wunya ye nyame ye wadom na akogina asore dem na eba fie besere wawade na ba ma uko fie kwasra baba wa bia wade minim se nya de a wo bompa ya ansa na wonsa etimi aka na emom wunya wade wie ye ne mpaye no nyame sum no asori yo wade yo wajai eti se wanhwe no ma biye na wa ma wani ana ho abonsam ba be wura wade anim ebe ma awade no enyina eti mesre nipa bia wote awade ase bia man pai bo eni wani mu kan na fa wo ho emanya mi yie enye saa obonsam wo chiri de yakambo mu bonsam beba bewura awade anim abetete awade mu ama sebe de na wonwene na wonnan susu da no ebetimi ato ewo mpofiri mu etimesra wadefo se mommom homodin na momfa mo homanya mi yie na mommom paye ensre wotwe di ampo nyankopon na momfa mawade no enhye nyamensa na obonsam a mewuram de atoso mienu enamfosam mesre titiri oba bi a wote awade ase bia empanifo ka sembi se wosene wonyonko a wotawo mesre ayonko na woni wo mudi agoransa na wo be ware no sese me nkasa twe ho firi wo mo ho de nanso hu kwan a wo be fa so a
woni wo ma yonkofa no enkoye se matitim ana enkoye se wate wo ho so afiri wo mo nkyɛn cause sabe oba warefo enya oba wo nwareye ana betufo afa wawade ye ho enti mprepi no ema titirimu se ye ware wi a ye amoma ye ni nkosa ekwan ne so sabe nya oba onyanko a wo betufo no wo be de na be hu sa adwen papa no de ba na sa adwen bone no de ba e bi kura wale na wote ase no eye ne ya ba wo kan asem bi kire no a oba na adwen se wo be wa adwen se bi afutu papa bi no wotu onso bi ana na wie ye no na akoye bone enti oba warefo ema wo ba wo nware ye entufo ana susufa wo ho ye den ema wo mo enam se wo sene ne kakra enti otan bi be ye den ebeba se wo hwe na wo twe ho firi ne nkyɛn ne beboa wa fine ba se wo twe ho firi ne nkyɛn na mo wo hu sade wo ne nkomodie ebe so ani de atoso mienu ye kasa eduru mre bi aya ne ma ye predodo ye num kasa bi nye ye num kasa epam mema ede wo mu firi fie hwesa be ma kura firi adwuma beduru fie no obusa ne yere se oba ne na akọ adwuma no mam ti se no de fa ho ben ade wo de makosu adwuma ade wo de me akoto adwuma mu a wo bebusa me adwuma ho asem maame mesre o mo obonsam kwan ama na be wura mu o mo obonsam kwan ama na be wura wade anim eti ya no kasa no duru mre bi a ye ma mema ni ehunu se ye firi efie me ka fie a chese ya tetewo ya training ya ma won teteye e wo fie ti duru mre bi a empo se wakoma wo soro na se wo bu afu a brafom ye fa kasa de ene de mema bema da bia ya ne ye ka se wo de kasa de ne akrokro de bema tambia ba bia wotie bia wo hye wo nkyɛn na emom se ye o mo ka na ye ka asɛm bia eya de kira wo mo anytime bia no be dey o be free ye nkyɛn akɔ wani be ba so no wo ni se bia wo kuno ti wo nkyɛn da bia bai wani be ba ho so no na ba ya ketewa bi de kasa kakra bi na waje na ye dey de afiri wo nsɛm na kɛse hɔ no amo obonsam kwan amo obonsam abewuram de atoso biem ya ho siesie ema titirim da bi ene de me bɔ ma ne nkwan cause me se awade egu a yen ma ye bre oba warefo won tade egu akonwam o man tade egu akonwam wo kunu tade egu akonwam akɔ enoma ye si dada na kan se wa ye fra homa so no egu mpa no enkyɛn na na kunu mo da nkyɛn hwede wo da mu aye sister wa hwede wo ba shiti aye wo kunu fra adwuma ba aye beduru anwumere hwentuma etwa wasene hwatade ye hye wo wa pia bontia ko hu maaya yesiesie ye ho sister o ma ho kwan am obonsama be wura wade yi mo yesre e ma titiru ye ni ye huni sister nwumere se de wada yesi aye na wada yesi e de ne ho abai sister hwe ho furu ban ade koda wukuna chi enti ye fe mesre e ma ya dawro ma eduru mra bia mesi ya ma awade egu aye bro enti mesre di wo huni wedie no di nini o motu o mafu ayi ne kama ase ahwafu shevu bibia kama na ye ni ye widie ni muni ye di ye fie ni no ni ye di ye widie muni aba ma hu ana ne ko do da bia me se e ma ye siesie ye ho ya akono memema o mu pe ye yie oba wo siesie ho na ho akono a wo kunu wo pewo na da bia sakatu wo bo wuti ase ye de ni na ansane na tirimini na ese afu fa ho sister won ko a wo na kira ama wani mu abopo emwa nipa wudi uhunni a wedie no kura nkasa no ema nigie wan kasa kura wutimi ye free because efi yade na emom se wo yale mpo na se wo dwale wa wote nkasa wo hona mu na ho asisi wo so okay sister wo de wa hwe wo kan no kure chance a wo kunu didi mu ntia ye chance a wo kunu didi mu so no kabade so no sret asemo esronko asienko wo kunu ba efiri adwuma ba wo ntone kan se wo ntone pono wo nyare hwe otimi wo kunu kura timbe buza se da madua ne wanu aka nze na si ho no no buza sa na de na de aduan na ya na wo kosika ba na de ma me yema saa ne ma no nyina emfirim sister ko basa na wo mabonsam kwan amara bewura awade anim de atoso biem a me de masam eba wieye ema yense yekunu mu kete be ma wodidi me ya na wotimi didie ebe ne mabuoru be ma ti edidi me ya ene wotimi didie eti abra wato de pono na wadidi awie no eduru empa so so a oba ye wasede entwetwe ho sai na be ma obedi jama no na wonya de ope koso honam no yemienu ne yadia wonu kuru de yasutumi oba so wodi wan kasa we de yasutumi ti duru na bia sanka de stam kura de wada yasi ayi na bra ba fie pa na obepe ba ku bia ye na ade na da ne ateatea koso duru me bi kura ba ma bi ho kura oba wo ho kura na wotea ne pe wo sana ne ho adwodo no apere ba bia ye de atena eti duru me bi ma se ya masa na no
ehia ye bebra ye ma obonsam kwan e ma ne gu awade no edura homache pa na bra ekwakudo nso asole ye na wo prepare wo sister akua sister ama sister ya na wo prepare wa yi wani ato baabi sister wo ya ma bonsam kwan ama na bewurem na se enna enka wade ho na nka ehia e ga ba ma betimi akasa me yere ne me nantifi a mesie me mpese oba no me ma ne bie nti me don fie no enna na ma edi ne tirimu dem cause wa ma na ani eti ama adwenbone kwa yere aba ne tirimu eto oba ka se fie na woni wasie no wo be fa kira ton wa bra wonya dai wo hunu eti mesre e ma titiriu e ma mesi ye kwa wade na se gu a e ma ye bre o me ka ho bi ye bre eti mu ma ye ma ye ni na mu ma ye ma obonsam kwan anytime bia na ye ka ye ho bomu a din sabonsam be na mu nipa bi so ana obefa kwani asa bi so abebo wuram abo ai ya wade no eti mesre me de manu si ye ma titiru ye mo ya wade ho ban ye mo ya wade ho ban ye man paibo entimi ye yensiesie ye ho ye ni ye huni ye ma ye kunu ye mukom ehia ye na empa so nso mo ma ne ehia ye na nam so e ba ma ya wade agina oburunsam e ma kwan e ma ye ma ye ho kwan mo oburunsam e megu ya wade eti ye fanye afutu semene adehyiade se wutimi ye we nyina agudi apore na se e ma oburunsam kwan mo nwura wade ye nimti ya unu se de ye besi akoro ye kunu ye bedinini na yebesiesie ho ama ye nipadua ho ahia ye ne ba ne sa awale ne beso ye beku akoyenim kwaku afutusem kwaku me da se anchia ye tiefo ne yahwefo nyina amje so pa ajabaji wore nyame papa mi bibia papa bibia wo bia na odifo Japan one Dr. Yoko bibia odifo mo bia one nwia chia mo pa ana pram so ne nana wadaroma so ni menwa ba ebia wo bia ho kani ehyiamo kwaku ana mafutu se me dedicate ama me ni menwanu ma omutie ya omunibi na ye wo omuka wa fo mabati me dedicate ama mo edu me bia kaka metima kan se wa wutie program na unibi na sebi fie ni bi na wa wonso unibi na watitu mowrem na ye gye ono wade bi efru nsem kwaku ya ne mo ya ne de Ghana asia ye no kwaku edu mebi pa na ukone sebe yedi asem wo baabi na hwe yeni bebi ye de na asem fa kwaku ya na ahomte pa na panifo sebe ewere ni santomago na ewere nso sa bebi e hare makan de mame fanchi akese nso ma na sa ma hina asafo ene ba ochamfo asafo hine na anu asem bi beto ha maame bi ana na sase na asafo hina chamfo no nia nti ya asem no efia enye ono ne penso na ono ye se emfa asem no nto etu anamoko asafo hinfi koto achiamen ene ninchika fo no trankomia no ma ye keka asem na me kodu se ye ntwema chamfo mra bo chamfo so ba ne maame na frem se ode ne kura betu bibia ne kura da se maame ne kofa na sase na papa mo boni mo ta na chi na maame na mai maame no o frem te chi no we ye tete ho amete ho se yate ti ye bo ma ba so asafo ne nkwaso bibie de bia e beko ba bi se ne benya nsa ke nkwaso kwa na mafutu sem no emwa pa nya unwa bone emwa pa na nya unwa bone wate na mera ho ne pa se o te fidie so na wo kan kura kire ni pa ka unwa onim se wadi ni nwa bi bone ya sem no ye ka ono ntutu ne namra because e bi yesa ye musa se omo aya na omo yesa no omo de se binyansa na omo ni mu ana omo peni yie yo ene de ne ehu ade aye tra ye kan wasem ya sem papa e babua ma sundua ba no obi se me de kokot woni mpefe se wabua pa de boni di ni nwia anko ama no te moapa emfa boni enye nwia wate wahini emwapa emfa bone nya akora na obeto asase wo ho no wahini emwapa na emfa bone nye eni hiani na sabu susu so woni bi no emfa bone ni no bone utwu mu tan na wie ye ho chenipa ni misa de wo ya me se woko obi ayi ase na me se wokoto se ye kana semu a
ana koto se wo tie ne history ana wo to se be obi bitwa bok down se abrantie yi ana nan me se bomode ko back ko tie ne history do dia ye obi sa woko kwa mu apa mfa bone nya onua wate ade na ne ye hu Ghana ha wo hwe Ghana ha na kwa kumi no mienu di adanse ne wa wutie ne wa hwe di adanse se ehia for your doso na so sika for do mu de sika a capture yen eni ba bia afa eno no nko aye wade no wa ye wade enye no no ase gye wa ka cho se fa me court wonu mpefe se wunya sika wo de be court asuma to aboa pa de boni diu ena wo tesa si utrase ne su sa de ade aye obi age ade bi afiri hia ni wa bi a wo hwehwe se ade ne nya wo dia ne so wage ena fie ento ankosi efiada ne memenda ne kwasi ada dwo sesan wate kwa ko fa lawyer so de ko beka cho se fan case na won kasa sese abrantie na sabi oba ho a wo be ya advert ka chen se me se ma bia me pronto ho obi opeso otu kwa bia no bra fa sika bra akwanto apetie sika keka nupa be se nice enumisia obi asika ne nambia 150 be 200 400 600 1 billion asemu abuapa de sa boni wedi unua edi unua no mo onka emo pamfa boni ni unua wate ampo kwaku benye sika ko fa lawyer ubenye sika because na Ghana no wo sika wa adofo obi enu wote Ghana wo sika asabe de oye ne nye na so hia ni wa no wutim say me master yam di nachi ade odidi akulai ade odidi abrante nye na so me koka anu aduane bebo me ene na ade ekọ bruzam jam no ene asa agro intimi pa se munka ene wote sa sesa areho jatama hye kwaku Ghana hapa me so obi kana sem chewa enoma pa ya gie free ni side ene dia ya gie free ni nsam no enye yize enso sa nipa no na wodom eta na chi aye papa ngwani mante na hinfu bebre ko ba bia na matwofo di o machi including sofo so se ya wa kukudo eje na sem ni dia ebetete anyanya nche na wo so ne nyanje na sofo ko ba bia na edai body gas di nachi ene nyanje ne stop ne boni bia wadi ti de bia na dwe kire ne se obi te ba bi be shoot no ana obi te ba bi be so ma bobo no ti de bia na body gas di akire apebia di fo na ne abomofo o mu su di akire ne kura pa o mu yenka me so mo pa emfa boni ni unua obi okay wa wo travel and tour wa wo si wudi amafo to kwan wa wo si wudi wo to efie wura me se mo pa emfa boni ni tenant wate tenant mo pa emfa boni ni ufie wura ni nyina nkwa yanim kwakuni ensa asundue ene ahoto ebeba kwakumi da ase awrade nhira o yaya ne sa asundue ene ahoto ebeba omono asamoa afutuo no emoapa emfa boni enni obi anokwasem abrabo aye boni wiase no ebinom boapa de ade ya eye obi Wofa mafutu se ma mede bere wonne enie me de ene se love yourself first do ho kane sana twika sana be ka kire ya do ho kane me che ofosuo be ma aboaje ni ntiri fosuo efiada bia metena na nem awrade nyankopon hira ne sa akonya kakraka no baby wo bi awrade hira no na onya ne kase mae kakra me kan nyina ne se love yourself first do ho kane enemetifie di na me dwendwene sa asem we hu nam se ensem bi yetra but ensem bi wo mu agudie polena etom da bi wa abrabom no ante ne man ketenkiti bi ase a nokwasem aya bre ene beto so wa abrabo aye bomu nokre enipa bebre atwa ye ho ahia wi ase a omodo ma yonkofo won nuanom wonom maamenom wo echen wo mo ankasa ho which is wrong emwa abrabom do ho first wate nokwasem maame ne sole ya wo ye no ena na wom no ka se wo done ma edu o say ni sika ti asem ni ye pa na o sa say na daje awuri apole wa wi wo ba school fees eye wa sade wo say wo sika tua nokwasem
Osanso se wadaje de ma no si obedidie so oyare atena ne ho ma ne ho to no nanso bere bi beba obebe ware obeja maame no a wose adaje tena ne ho ne nyina akona ware maame di betimi ayare ade a wanya ne ntem aye sika ye de ba bi kuro di maid ne beba betena wo maame ne ho ono ankasa wonya adaje ma o sede wonya adaje ma no ntimi paacho me ka cho se wo ba hwe ne de ne mom ya ma ho hia o do ho ansa ye bi ma no but no adwene ho se me nsoma ye se ya ma me ho aduane pa me fo so se me mayi nie he obi atimi ado ne ba onya tekuo de ato ne ba achi akora na didi ko school ba aduane obi dum ne de che sa de to ne ba no so pon ba o medi ma me na nya osa ne akora ne wie university oyeye no oba bi abefa na kwotena ne fie okokora ye bo ne ba ye. Love yourself first. Do kane very important. Asema me no ke obi afo obi adamfo wagina di no kura manadamfo ya but onya ne da korope no wantima anyen ne ho se akwawe na nya aduane na meni ho a onidi etimi so manya me twen no akwawe na yede me ko afia so otwa akwan no otimi kai se onim se madwuma ye otimi sandiska e de amom de abrɛ me pese me catch us. Love yourself first e hye nanu ma no kai hwe omo amane wo konesa namfo tetale ho no nia openya mamu ndia o eba mu po beja wo akọ entu di adwuma kwan bie ma ase madamfo na anya bi ntime nkọ no minimo bi one na damfo nam ote ya ne sa ne next day adamfo on the falling number na efren adaya makodru UK o wakodru wansa na damfo na tidibisa so no nam mretintin oya nkrata na ye de no wantie okwa nkran ba na ye de no wankyerɛ mu wotumi kasa maame aso ansa ni koko sika bi no okwa nkran okwa koye interview koye nkrata but also ne nam no wade bia wo kyerɛ mu kyerɛ no me se ni onam nkyɛ ni one wo kɔba no bibi nyansi ye na dwuma kwan mie ye ne chance bi mama no eti na ayete se wo an wo no na dura wo so beja wo akɔ onkra. And love yourself first. Very important. So nipa unu we ya omra wa asetenam unu we ya obekwa akọ oni mu abrabom do ho kane. Important message na namede ma wono obi tidamu so because na damfo so ne nya free biem adamfo be ye wodai odo ho a wonsu sasu no abuza se wonso twe ho ketua wadamfo asu sasu ni bi obi ado be ma bi ohia na abrabom ama be ma ne fa mpran na no o firi se no ode ne ho nyina ahye ne mu se wodo ho kane a ebe boa wo danade bia wo wiase edimeka se do ho kane ansana do yonko very important do ho kane ansana wa do yonko ye wo school timi father mfo chenchene bi o ameka kura wuntie oni wa wunye oke o ma me kura hu se wo ma ekofom no so onya international school ko wo se wadamfo ni ndi wo nko but wo te yanse abefo wadamfo ne ko abrojire but odwene wo ho otwen wo onu ubo mu ko me se do ho kane oti wadamfo ho asama atime kota na chi wa wonim sa ade na si wonim sa waye but utimi free wakuma mu defend na no na wunya problem utimi defend. Love yourself first. Do ho kane bra oba na wafa no no utimi di 2 million nyina akoto ba bi aduane ye Porsche ma no no abebubu pa no awe ada na no uti wani na obi woka ache won gen wonkonya etimpato odi fried rice a aya wudi ni times 2 do ho kane ansa no ado yonko utonta de panyina ama so on for more life wan sheda so obesha ama ne ho ayo akono wan she but ada woni uja ye santa de no de kone mpra ne ho na ode ne nam wanim etime se ya woton toma mienu ma ayira to kentenan efasiesie ho do ho kane so tibi ko yiri krom kwasi fie man de ne din to so a ya ko krom kwasi bi na so awofofo mu din to so do ho kane wate simple eduti awrade asebo se sade awrade nyankopon do wi asenie onipa oni do no onade entu ono adi ka do ne ho na wado obi
ɔse do yonko sa wo ho e kire se wadi kia ya ama ho ansa na wadi ma ya ama yonko because all beti ase ni se wo aduane wo fie na ma me se tibi mu obi na o ka jo za akwasi ya tete se ne wo te ye no a wadi kan ate first enti ne de ye mfato ho ama obi e pa cho anumre asema me ka cho so be fa beboa ayonko fam waware yem o mahwem obusuam ya do ho kane ate enipa bebira yes mistake yo obi atimi nya kakra na otam ni nua tu kwan o start abrabo ni onya yo ene okoni ni anfi ana yiri didi natam oni no kra wa no ene watimi awu ne makọ ho a yedidi wo matam oni mu wo mo pepato yesa wo bu obi wa abrabo ba aboa ho kane ansana aboa yonko onko abrochie da oso du sika ye nkrata ma oba bi atu kwan oba untu kwan da udu sika ye nkrata ma ba ma bi atu kwan love yourself first don kane unim so sika ka nyina ye 10 cedi unidi wo osa obi be ka na sama watam ni nyina ka ye 50-50 mpo edo bi wo nyansa ni mo love yourself first nyamdi je wonumire se ya do ho kane na ne oben wo ne no wo hyehye ne niema ensi india opadwuma kwan emamu ndia oye ne nkrata emamu ndia obekwa agyaw etomle bi wa abrabom na wakọ na doctor aka tro se problem we na wo ha ipa tro nyamere treat ho wate tam also no maduo go so madam funi ntime koja no bo se na duro tam apa ho se wo da ho adam funi nya sa time ne ma wo da onimu ba bia mani hia ese wo hunu abrabo sa na wo sine kwa so a obekun akọwanim enumere yasem se love yourself first awurade nyankopon onhyira onka ho onye okese oma wo ntiase na niema nkotote emfa ma wo hello Femi. yeah O Femi afawa ko fe. yeah Kanya mesra. onhyira wo so O pamba 1619 e ka se. Ene de mabomi. Ofa. Asem na oka ni se. ozo wan na ka se ozo wan na ka se Maybe. It's 1619. okay Ofa. Maybe a chain ni na no wana sem ba na se ni mo ba bi se na me kuma no. Enko kan kuna sema na nkene de. Nempina kwa. Na mimi dia kakre da nsoto so bi ko so. Eyi ni ba kwa man. Eyi ba ko se ni se ya. Ofa nyamesha. onhyira wo so Bye. love yourself first hello Wofa Lumba. yes sir Wofa Lumba kai. okay Wofa Lumba Wofa si Pizarro ni mi do dun kinkensu boko de Ofa kinkensu boko bia so wachiao. na o sponsor ne ho ye Wofa obi bia ho ye. ya de radi ase Na Wofa we de wadaro ma mefa konya sunama tia sister Lima. Bra Paul ni yire Lima. E tia na pa waje adwa oti odwumadi. na mi nhyira no Na Wofa ndo omana samwa topic via ba ye no. Na sama woka no. Ayame dedodo. Chance wo se enhwe nnuanim emfa boni ni no. Ademu no. Na no so no ni nua so ne se enye bibia na eyem paibo. Chance wo de boni di obi no. So osu ana odi ya wonu a eye boni ana se ye no me aba wo so. Enti efiewura ya wahwa ma obi di ne sika abesiesie dan. O siesie dan we hu sa ya fe no wa fokwa bi so pese oje dan nti eya na. Enti hwe nnuanim emfa boni ni obi. Na also be beto asase wo ho ya kwan bi so wasa fa kire se to ama obi no enhwe nnuanim emfa boni ni no na de eye bia no wo nsusuaso be du ba bi no nsusuaso no hyase se ba woni me se bi obi adome ho ana bro bi osini danche ma wo wi ni bia no wona bia wo ye wo yenso na ya de a wo di nipa wo di ya wo ni mu no eno hu nsusuaso na wunya e de ofa yenhwe nipa nim enye ne bone ofa Pizarro king geso macro. God bless you Pizarro. Hello. Hello. Yes madam. Good evening. Good evening madam.
Hello. Pacho meet you. Hello. Hello, Kasayete Unkawai. Me Pacho, Asama okay. And you made it. I come a kuma sofa pa. Then I say, and now for and one pa. And say, no, you know. And the best thing is secret na. At the end of the day, no, where you back, Kwama. It's a somewhere Toma Kuma 2 years. Yamisha. Toma Kuma so that a baby sent and you could be a na about one. Yet I think the charm make a sexual work. Let's say I found doing my food cook or more cook it or more kitchen and share women. Love yourself first. Hello. Hello, Valuma. Hello. Yay. If I saw to name it, what do send it KGG? Bia Boko KGB. Yo, Valuma, me come Asem no me fa kwanya se na macha woni wa beja fone Ghana for Sabro Maji Bra umuti Sompa TV. Me number 1 ampa. Valuma minimum bi a wato police form e dia mu bi. Ama nipa na ko police. And then nipa no so nipa no kra wonfa. Abreko afom se nipa na nipa ni kapre obi na etoma no ofra no kra wonfa. Nti enda asema mu kan de love yourself first. And you say idea Ghana for in edition be soon. Me fa kwanya se na mada wase. Everybody nshira opa. Hello. Yes sir. Mkafiri Jacob. No ade nchira nko. Mkafiri Jacob. Jacob fo ho ye de. Ntache nyame tiri wo pa. Ene na me be bi atumo ha na me ade mo tiri kan pa. Everybody nshira o. Enje boni e unaka. Oh. Abia wo ye no ayo papa. Na me nshira. Ni mu fa bone nya no. Menya ke papa. Me ye papa na go fona me pa ani pa boni e naka. Nti mani ni ze me ye papa kra na so na me ye wa nim ho no abesra no. Onimpa sa wo kɔtɔ amena mu on na atu amena no ba wodi kan ba chia wa no ha ene wagya otum. Ene futusem no ano odre. Futusem yansa abafi ha ne no ano ohye. Hello. Hello. Itirinya. Hello. Good evening. Good evening. But also passionate. Wha na we. Yo, ofunya minchira opa. Amen. Minchira. Ya minchira yo funukura wo do ba wiase. Inu akosi agemfo. Me talk about me friend na nkwa na mafre what love yourself first. Ya minchira. Atoma kuma super. Ya minchira ma me be part of be na wo boy wiase. Ma me akosi agemfo obedi akọ. Oh, nyakupo na yi wa maye pa. No nya djuma. Nya me nkan wo so. Hello. Hello, Obama. Yeah, cool. Obama, what is na Wofa Lumba? I think you could watch it. Oh, we hen bibia boko de. Obama ko pa mo Wofa Lumba pa. Ya do ba de ase. Yo, Obama da ruma aka na makoma ke so na mi tiamen ya ba ko pe. Ni ya ba mam da bu futi ko futi na de. Ni ya ba mam ya do na ya de pa. Ni mo ni ya ba ko wa ni mi tiawo. Okay. About the American, you know, na masa. No can no do. Love yourself. Yeah, was no problem with Ghana, my I mean, it's not a family of my friend. Eradi Uyinshira wonso. Hello. Hello, Wofa. Yes, sir. Good evening. Good evening, sir. I'm sure. Amen. Well, or advice I demand for that. Now, somehow, okay. You say, yeah, madam, your father, and your mammy, the big man, if you don't best can remember of a program, I'm generous. I'm a man or a man. The Matapanya Michram. On Hataman. Yaminshira wonso. Yaminshira. Hello. Hello. So that's your Mr. Dunkwa boko de. So that's your blessing as I was. Se dunkwa we boko de.
Odin Kwaboko. Ayacha nursing training lecturer Mr. Samoko Kujumoma me why. Hello. Asoma okay dey waka sempa o. Emi de pa say do ansa na wado afoforo. Because ubetimi abwa will be a juma. Let me say me yes and juma. Which my boy will be last year. Nipa no. Every word juma kra no. Ehu kra no kem. Oba yari akada ayi. Resabia. Unti ko isi ko mego. Ejini me go dey ase ne wa ngasa wo wo pa. Ogwa ngo na okutewa. Ansa na wabwa udinso. Last two callers. Hello. Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening, sir. Some penny ana. One away. Some kata free kumasi. Some Isaac. Mami asem okan ye die. Ato pa sa wale na asem no. Ba me pa de o ye me pa eyi. Oh. Yo ye eyi. O yere. Yeah. That is it. Oba me ti de o ye me pa. Oh, your girlfriend. The wife a minute here. Oh. It's amazing. Is there any more one chain? If you come, I'm more. Oh. Tunkwana obedane. Tuwachane. Mawo. Mako. Mawali ya disay. Wale ya funi 2 years. Oh, I would have done yango pong. 40 years of 40 edido. Of amazing. Kafra wate. Kafra ye fa wona man ye da no wadi nkomo kokko mu ate. Na unya wo type de ana bro so wadwane. Me ba ta o wadwane. O fa wo type. Ana me type. Wa wo sai ugidi. Me ba ta na. Utwa kakra na. Mba tenim nom. Ene wo de me ye ni nkomo. Ye ni nkomo ate. O de pomo kon a. Ye hwene se enhwa bia na ohia gan. Bibia be ye fine. Bye bye. Bye. Because the man abano. Se wo nyinyina ti wanchi na ntwi na am na ntu amfiri ba bia banko bo ba bi fofora wo hunu ne awo ye o. E man de ochi o mana wa tu afiri ba bi esi na si ba bi fofora wo hu se wa ba bi ase. Ayi tititi no da ho bo nse bi ase emi no. Ohia ye nkokrafo akohifo yi. Hello. Good evening. Kumase brono beswa. Akronom ti na network nyei. Kronom. Mo ade ntira ko dira yi kakra ma. Ye da undie da wo ketu ya. Ye ntonga. Oh, mama fa cheye ko fogu so friends breninti mfa nche wate ye betra na da ho fredi afutu semi abremu se de bia ye ka kire mo no ye tena sese ya aboafo bi o omunima etene entene ende kurum ha wudi dimana sponsor ni so a nti jemere ketu e wate ye ko computer so de dia ba jemere ye ba sese. Once Boris Beef's chicken, fresh, tasty, delicious. Boris Beef's chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken teeth, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms Hotline 05 444 553. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken. BBC. Proudly
In real about for Maradona, you Herbal shop and a pharmacy name. Freya 0244017556 and 00665593330. Every Breakfast ye bon so a ni dwumedi wo biara pudi na brabo ni yenye ba enye breakfast nkuaba na ba bi se ko so abonyo ni dia akeka ho kra nwenu ahodo a kwa ni yankasa breakfast ni se be bi ni akeka bu bia ba be kwan so a dia breakfast na powder si pedua ba every ya ho bi fa nkola ti dia ma ba ko fredi ani anopani anafa nkola ti dia ma ba ko woni yeti anopani remre obra wedi breakfast powder Kings Herbal nana boate Herbal ni rasa Herbal little George water community PFA pharmacy Colina Herbal Freddie Main Kumasi Benya pharmacy Nimdie Herbal Takrade Mose pharmacy ni like pharmacy Sunyane supermarket Becky Frank Tichima Alaji Kumbila Tamale Sewa Herbal Asante Mpe pharmacy Koforidua Atufon Fre 0550 191514 Breaker natural powder ayayane sanye every day sanka muaji atum. Okay, obie mu a egum nso nkwa de ebeyi aton na niema akotote ede amaye ene asem bi da prone so asem we manim se obi abepese obekire na adwene na asem no ano ohye na ano odene entuti afidie hu asimape tubuti asem no ewie ne bi lines ni tuma won so watimi de wadwen kire aba ama enema akotote ede amaye na before no medical the story no atomonim yewia na yakofa di for somewhere ene na twetwe nkomo yewie pe na obi ebetene nte ho na ya bie ko no atum papa bi hu me awie na ne nkomo yetia wape oso wadwena de bi hu a won te ase nti ofa mpna yeso onye Karen enti obesa ade na ode tum anim ne yase odi fo ana odi bem na mse katachie asemben ya woka nyina ansa fa ne se ompna o maame unua wadamfo abesrawo ana wo boss obesrawo fie no what treat ni good aduane wa man bia so woda wo ma ne dan wa anya ne bonne ade a kyen wo ko bi kura to botuma yiska kakra man akogya ni station man Africa ni problem ne ye wan pe so okodura wona wo so ofre no buza so wakoduru ana wona wo so obo amane yese ma beduru asumdiem asade we tete ni wiase wo hunu ne onye ne ho because mire bi ne girl ko sa so onye Kellen e die hye ne pa eno nso buza agese wa wakoduru no a wo be ma hu so oduru asumdiem no ato aso ada na wo de wakoduru na wo fu adum ena de wa mfre me ese ntokwa teta oban so ne na jai no aboka de opa achew but ama enyina oye panyini ze banifo so niam ha wo mo che idi wa wuti adwene ho ewi apani members be kire o madwene na afeeze so won so de aba na nkomo na ye dededede uja o girlfriend kwan uja ukunu kwan uja o papa kwan o maame unua student no na okudura ona o so froka so akudura na na o so check up se wakwa akudura sumdemu ana asem ni Before some ogusu boy adwuma wie ye bre dendenden ya mabi kire wadwe no amfa ho a waye mistake kase before some wo wahembobo ano eho no odi ni dwuma Ajaba family house ho no Ajaba family house ho no eho ana before some wo se ye mo amane anwumre yi se oba beduru na kache a ye me ya asore
na abeje wo mra aboso wo ye adwuma waware wo ma hwe wo into ompeso se wo bre no ose bra be se wo 10 minutes 20 minutes wa chekura ye 30 no ma wo betu nipa dodo kanse ne ye papa uni madwuma wo nse eburoni ohwe wanim dua no a no kanse ma wo wa che no de ho akwankyira ma wo sole ko ana asof ene omu ofia ha ye no betetu nkomo sima ne asa abasisi enti ye besere ma afidie no nkoso ana papa mpacho bibia boko de boko minia boko odi for sama ka che ko boko se na okazu no adwuma unsuru no boko odi di for meka che zo mo sofo se di udi akone ba ya na wo pehwehwemu dodo pehwehwemu dodo me se na anipa nye wo enti woni ni pehia na wa amfefe ni mam obeha wadwene pa enti esase afefe ni mam na nye ni pehia mo ma che mo gisu nyina na enema eko yesa obi a ho a wo gisu de wakoya de se sika kwa wo de cha obi timi ko to ejem na wahye no enti onipa omunim saa ne men nyina won fa sika nche kwa awda so we man so fa bom pa yaguso ekra mobi ansa na ode akwache na ya de enim nti uyi usika moburuni bi na ode akwache na waye mmobo wani so na wokọ ba bi nso wa hene kese nti wanye moba won fa sika nche no enu nti ye nche sika kwa aka ne no nya ne nti da bia me kam sesa o mamienu o mu didi bo be ese mu ye nan a esa wo sesa bo no tetu nipa na hwe so na ye papa no ene asa o hwe se de nyame ka asem bo nipa se mensa so no nse o de bo nipa na asa aka de ye ne efifi obi edi bo ne a onfa ho wo ha ni nua onfa ho ti ne no enema nyina ankoyie ti se na se wo te na so di for some ka se bra na ebehwe wa na montuo wo hyebere ene de wo anim ni wachi na so ma na sewada kire se teto no ente se ne etwa bode na ya pempan oba ne sape na opa na wayi atofie na di sabe na se num na aka na ko maame na otwa na bode ne se akua me ko na me bode ne bi nyini metwa sa mayi se bi di be freduan no wetimi ka se oyi bi ko ka ho na odo ne wo ho enne no me se wa wukura ankeye unua odi wachi uyi ne dance emfie mienu ma nipa na nnanya asem ne de ne kwa hato abetie to ka wuro to no so oba obesesa na no otwa no wote nam sa nkwata frenza no mjo fifi kase mu a wasesa na no me na me ka kire ho ti ne no ente se kane no enti ntra wenye se han na bibia anyam ya se abebi bewu ana eso na wote ho no wo twen na wa hwe owidiem de ye wo ya abena so ampa wangata ready no betimi de ayede say one more ball be say 50 years ye the football crowd to ho Wofa kura to am obi wontimi enti entran ma be ne mewu ana eso bi etete etete ba na bua nipa bi enti mesro nei se wote yenka me ne wanka me bedo guard na mediki age ho san medua buru no na udika ma nwa na be wi aburu no san wakotwa bere agu ko ho abeje ho a bisa ho sa wo je de ho nipa na buru na nkasa enwa na wi me papa ti ase wo se medine menya china menya ne menne na sa bode hunu sa aye kokko me afre ne kokko ana asi ne program pa enti mesra on tra na anye wadwene se na mfanse wanya 70 years ampa sika bafie 70 obema de bajiwani asi ni trases akokko upeja won se wi aye so de bunkumboa no utu na ya man ba ko se menim ha ya step si bi wa se da bi obotra no ya be man ntinu ohunu onyini e ontimi ntuna no se ma ye bibi no ya chewu na witimi hwiri tra ni ntra amwa tra ho me na me ka kire na ya ne nipa ho osere na atwere ne magu nsiom na nkra no enhia yidi na um de ye penso de o mam se to da bi yawe o wa passe mobo na wote ho wankasa de ye wei enkoyi o wonso toni etufo agwati unua ayikwa unim ekire ya ne koyi ma no ye de obebuo saa na 80 years na so mo awu akọ timi de me ne wo pa de anka mabo di for somewhere ho e wa Ajaba family house ma be hwedi edi manim de wo mbenkum minifa eni machi na wo hunu wie kura na se wo kire na wo hunu wie na wo nya nwuye a de aka ne nyame asem be hwani nyina wo na ewiase eni ho kwawo me de abi akoda bi kan se me kire mo say 7 days a week no om de 6 days na nipa ho adwuma ya anom wo mu do so na wo sori anwa ise nkunto me de buchi echi na ade tena ho enti ensa wo wi a
onkwa obi awe krobo basics omori onkwa hwe nsetere ma na waye tan entokwa hunu kromfo bi wi ade bi mamu se abayifo nye ye pam no se kwachi na pe ebunu ena cheli cheli awe ene de anwi ye baako am jeza sa na juwe na wonam nti wo bokro no akofa pe ebunu ene we no tabe okra na abehye me am si anche okra nka akoto ma wan am di no we no wa wini ze emwa wo na de dipa na obi aso akokoro no akobu prani afa gold na nko afa na pe na kwara mede dem fansa o petokora di china ade achenkwa ndim fanito and masero ze wutie ya we no nyina wo moapa o enye o hwe obi ti wi ade bi o ye bibi enye se ya mo no se ya mfa nche no ade la nkasa obi amfa nya wi ne wa wia na nsan akwa baako zamose ye wifo wanse mukum baako la chimu amunye wifo na gugum enfra me fa me ho na hwe be mapa beti ekunu na so ne finka sa se ho so na ma enfra me fa na se ye enfra ma be ni na ni koto wi asa wansan be ogina cement so we no nya de a e babua ho enye ono o ne maame mo ahu difo ntam na mi kan enti ne se nyame aboa na sompa afidikasie ekoba bia sa wote nka obi ayen hweso de amawo enti ntrama bi mato munko amu fie eye mama sakre kura ni laida obi fie okohwe a yenya parking place omukro mun say invite nipa o nipa na beba anuane bibia munko amu fie sakre kura ni laida wote ho ebi aye ofa ebi aye onua wo se mete ho enema ekoso wiase no na onima ba efo nso nyansa ndi na odifo somewhere say wo bomba 3 years ko nya code no wo mu ye esa no mafiro ni no mu di code ato ani kosua nso edu hu bibia boil akra ubu no store ubu so akọ shirt mo no store enti difu somewhere so ba na wa bie code na chobu ni woni so ato ho je wurade hin nam abodam fon krom so mo na matimi ti wo mani so prekopre na asayaba enti me so difu somewhere se wo ko to ade se wo ko di hin se wo ko tu gala se wo ko wale se wo tu kwan emfa wa wadwene nye da ni nyame wa mfro se wona sa adwuma no wo ba wo so di fo manye sika bi da fie mpesa mde wonim so obi ato trotra di ye adwuma ekoba da bia ono ko to di 4 days an opake di wadru sisi so ebire bia simesi na hunu sa ba ifo nye ka twema anadwo ba wa na principal wo bari gina ka na anyina no mtom ka di akiri papa ka kroni ben he ya me ba wo be hunu ena di wo mu odi taxi ni wura kroni mu enti wo mdu kroni ma na wura mantam ba bi no so wura ho omuko tu car no nesi ho na waduro ya tutu tires na waduro esi ase na eyi blocks nso sisi a chire de no so ati say car ya parking be 6 years say 5 years ya ke na ne yedi na ji number no so hwe no so no an esi hoyi omuko de omutatu bo na tan na ehye kakra na omu gyan na omu bo fie npu gege no mpie na omu say car we driver we na omu car de kawi ni epake ekwa be mfie nsien won so we twam wa hinkro baby ye gina no wa nyina no de na mo ba no ade ye ma chaza ka na kwa na wai se ka na nka sa wotoye no ya no de ye adwuma anadwo agi sika enti o ba no ma be pake asi wo enti mesero se wutie ya enema we nyina ekoso amwa wo enti mesero ntra ho na obo life was school time when nyina ho be wale o se pra ho fa ho na ade abefo ne yem so emwan se nyame bo se be si fie miensa be do kokofu be kwa burukira no ma gini nyina akogu adakam na onim nkomu giye na nkomu si fie no ena nkomu di bi ma ha na ka okra ko ha bi ankanye yewo wo mu gi a ekogu ha o mu nsi o mu ma so nsi sa okofa oba o aba no ma onna wontimi no ma me na ono so wona ma wona ne na odi ufun bo ho abokra o se o ma se kwajo fatu mani feni agro na me bra bra me kesipa na ana no anfa ama je number no na e de yakọ ne nye ehia pa na efa bra de betua na mo na dance ahemfo ne atituru mu di e waja ba fa ne me koy na agimi nsem penyfo bia bontumam chachaw eze e beto aba o konfo ni bra hwe wo mu so mu nka se wo mu bepe sika bi wo wonye ni sika na so bepe de e wonanim ade e yanse wo sika na udi jatuma enhye na so ohome akatere na hwe usika pa na wo yidi pa wo gina so na obi bedi usika di
The Akan. Yanko 0246 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 19 Ejaba Family House. Odifu Samuel Francis here na watrans ya no pa no nsia enwumere no miensa no akomi oye adwuma firi juada ekosi memenda kwasi ada ba konkonfa ahome o wo de bompa ye gudi wakoye no so na bibia ye adwuma kama ho so be pa o chebere we wate na yesa ni nyame bo nyame nshira so fofa akra ka hona wo de bompa ye gudi e waye ni nyina so na unu sami de metrans na ya dance e koso menhia he bobo anko de e koso de nyame na modi for Samuel so eye ene case oba na Nipa he abrante bi ba honum last 4 weeks you say last month no oba e ka mene no a police for esa no penache no na obepie menhia wo shi odi for 101 wo cha niam ma ne yeye ene wode ka na baaye ene wode ka na ba Nipa otua no waga akan ni bra a wayi na ma a won pani dinati kula obetua ka ni nyina afi mama so ho etino entrasema ekabi court asem woman bi a wo kwada so a ono efie asem asase bi ho asem akwakodi court be 10 years ni o ma bona oba menhia 4 weeks bosome ye di asem na ma ye bu asem na ma ese wonya na asase wo frase ye na dwuma so ho de ekada no so na meka ye yare kodenda woman bi a da bia ye kana asem wakoda konfanochi doctor kura edicare ne say ko fi no ko ni ma no efa nde ne ba menhia obehye odifo no oye ko ma no ko fi no 3 weeks na no ho ato no aso no ba bi di adanse enti ba bi biara awo no kumase menhia ahen bobo no Ejaba Family House wa wale awo no emma wa wale awo no emma wona omowo ahnasane ade ne bebri obe wale awo ne mo behia odifo na wo kire no de wo se wo ya wakwa cha ye bosome mienu na damu de enumguase obi wo hono ma se de ya na ye kan ya shida to enumguase ankasa de ama no minum lady bi ya da bi ya kan o won ma mi fia wonwonso o won ma mi fi hono ma onwonso ase lady panyin onwonso kete so ni ma mi fia o fia se be me bia me fa no almost 10 years pra no o fia junso ne ma anya de obedwonso na so be me nya se ne pe no nya ma ne so de ni koduru ni fia sa da no nko ano wadwonso ni asa de na ba besi wo oba menhia obehye odifo na ne wawale wotena wale asa wo se fom obetutu fom ni sesi e sama me kro na ne baba ba akoso de ne se ono so de agiso wanwura wo dem be ma agiso wanwura wo dem obehunu ba bia sigada obekwa akudwal be ba na ofon usika watutu botom nyina na na ne efie be ni ma me kro na wo kana ni kurukuru za wo kudwal no so nkwa no watu flat screen kwa adwaye ho na watutu nyama obusa asade aso wo kohoro wo be sade aba nyamra besro so Mame krona ne yamuma no ema miensa no omu nyina asai nanso odifo Samuel adaromenti no ene no omu nyina anya babiye ejina nyame nipa difo ho adanse dos obi twen number ne yemfa number ne ntwuma ne bi number ne ntwua so gi number na so be di adanse ne yesa ne nyame bo sa wo ware wo ye bibia hini ato wotenase na nanam de nkomo de be ma wo nanso sunsum no ye be dan nanam anim na kwadi obi ho utu gala obetu fom a ekamienu yes aka be sa wonsem esibe yi na wo de watu ne de aka kwadu si fom tibi mamini a wo so ame enye yi no no ntime serew ye number ne sesi a na afi wonso fa be bo 0246 71 17 0246 71 17 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 Ejaba Family House. Correct. Last word na yonko Ngoko de asema da onya na enwan maka na de omu se ya na
yen no mo abrocha na say bibi wo mo say we drum be am hwese enyo mo na mo timo den because obi a promise say nko pese obo awo pa na so ya no akosi kwan obu ho no ma de say nko obo awo no se ben yin timu na eden na so promise am free na ye ka no kwaku na hodo ne doso edenti na beba say wa wunua pa oko nim the way efie chitie oko nim the way situation chitie ada no kodu ba bi ho ye okay na se call kra no sabe asiri na na chiri kwan entra okwa asemo ye ka na kodu ba bi a obi ese okọ ba bi na amoa no enu nti sa no ma we nti wo ka na obi wo ada na so nya nwi wo so wonto wo se amoa wo te wo bo modin ye be traffic ne kan se to na mon ko di for someone na kache udu ho no ma akwanche na ye kakra bi enko ba bi a wo de okọ ya wo se ye de fa na ntwe bi afa wanwa bra da bi ko na kache kwaku ye to awiase hwe de wo ni wo ofri wani mu ba no ni de kuta na sa na menam sum ba bi de su na menam no me hia obi so no susu na me susu ne nyina gina ho e wa pa na me koto za me fa de no susu akoto ye gina wa ye ne pa ye ho de si de besinsi afi ye bo ehun sa ho me na me so me hwe no hwe o ewiase ehun sa na ebusu bi mote eti ebesre entra ho kwa wanka sa tran o mampani dada akofo ka sembi wo so hwe wa bra bom ne to so aba wanka sa hwe life sesenze ya wo ba wiase no sika na kuta wa ahye no ene die nti na wa bo asesa chise nkora na to aduane na se bia to bia ma dabi ente sa wonyo otu kwa okọ ya na wo busua ni bi o sika so bo ano woni sika kra no na wo bo awo afede ede no no ekodu ba bi afede wo fra ne kra na switch off e wo kwa bi so ya bo na ni fra itini nyina no ma menka sem cho sa no medrume bi anya mpa bo asem drume bi ade bi wa ya kwankyere adebi wa ya kwankyere nti bomode makase nipa wudi dikura na ekese de onya kwankyere eti yemfa number ne yanko di for some okay ye hu kura ya wade woni say ye so tamfo no abewa so ye be ma so ye oba ye say nipa nka asem kyere obi na wo yide ne kuna ne ndampa so de wo ye de antim fasem sie no say ya so anso mewa na wonje o niema nyina amra camp enti wo be ye niema nyeyi wo bo asem so na ade cha na asem enti wo so ko ware a Fabro di for somewhere so ba we be ma mpesam wa no we wo dia kra obehwe ade ama na watimi awa 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 55 Ejaba family house ahembobo ano kwane kwedi wa dance ne nyesa nyambo yancha lawyer Derek Asante na onso tie pa lawyer kese attorney general onso western region na odi dwuma na mencha safu kantanka culture onso pomade o pankro no wa Roman mission ho e che one ne nkoda nyina Ewrade nyankopon nhira Mr. Jamra se ne wabegina mama Odifo Samuel Odifo Samuel otenase nyame pa edachina echina obeponta mutino udutumirika no miensa so no na Odifo Samuel asore na kokodia yarehwe na enema enkoto temfama ye yo tententu ba afu eboye ntabu mu a ye namsoro sa na mfom case change bi dagire edie beko no so abansa na befa me first case ni because we no maame no ahomti o ahomti pa ye beko ne akwakuti ye ba na afi yede yatwuma ntwe na be share na yede dwumadie no abawie ene asem tafia asem no ano eden ma memema wakwa aba ya heja pacho bibia boko de pacho enya boko sa okay pacho e fro say pacho e fremi Christi anade ebe yire ma me nya ni nkomo nso ni su atata no onya ni nkomo nso ni su atata no ene otimi se asem wo fia ha ma me o kasa firi hina firi like firi out there wasem be dance on Asem Mpe Nipa me pacho meteta no so ebe atwamata chime ebu akwata no so pacho ede na tete wazuzu sa Asem Mpe Nipa betima aboa me pacho me na nanom ansase ebi wo abeso ti matna was yes abeso ho mpacho na me papa samna nam papa tias na ebi asase ne ma obi ye me nche pa kwanenti manye na mje asase ne free nsem
Timeji no. And I'm papa a film. Timbapa film when oh. Minianum. Mamma, as I said, thou my fanning. Minianum, when so at our hands, Omufi Machi, Akoso, Jeff means a Wunianum, Nepacha, Mamma Bako, and Nana Chi, Mammy, no name. Now, Oman was a man near me. Into Bibia, no, my Jeffrey means Mamma Mabunto, Yabutin, and no, is here. I will be Beffy, papa, na, the mammy sweet metiasia, EBS pain. It told me when I have your bread drew a brabum, Osha Sompa was some. Na dear, why a child be a bit many. Na ye, Jinina, Man's any that will be, could be a was so much say, Yana, Abre, who Nanso, Tetro Hore, hire some passing Mpe Nipa, Ebi Anachina, was at here, and I was three, bit me a seat. And a scene so pain, not a scene so crazy. Mabuntoyam, Nanyabuti, Yasemno, Marco, and my assassin that does. Me patch your name, you know, and I catch and I got a female cotton back one blanamito. Moketri, Bachani penny, Bachon. Or a bema. No ton back. Me patchon, or Mitch. Okay. I'm out to Kuam lost me patch your Debbie. And only no kind of nature. Me patch your man cash. Sabra nam papa tias. Nti man ka bi. Na papa so ka dey. Me papa's kiwo. Me pacho. Me papa so wan kan bibia. Me pacho me. Me papa kan bibia. Nti me pa me se you know asase no ton yen o de hwe me papa okay nti men so me no man twene bibia se ebia me no be twense me makotena won na ono afiri mechi abeton asase nti man ka bi namba jo asase na wo hwan asase na ye me nana mo asase okay eno o de ema me papa okay na mo ye ma me pa cho na ba kwa ko tun obi adi me ba cho me so na me tena asase ne so ono kra de on tena be so awoda okay me ana na me ti o de ma papa na ye se wona wodo do so edidi zo nkakra me pa cho me de ba ko ma ye mi nche abla na papa ti ase ena ba ko no so ana me do so ena me ka se ye ka chire no firi machi abla na me ti o ko ton ye Asem. Tama mi dia o pa. Na wa nya bibia nchiremu bia se bia o papa berebi ne ho dodo no ane manku ye no soma ne se ne on ton famra na nko mfa mfa chiri. Me pa cho debi. Tu papa ya de no wanyiska bia wo ho. Me pa cho papa kra no anyare. Anyare. No an kra de wo yare ye ne de me anam ko fa no ko hospital. Okay. Nti na samre no anyare. Ena papa so anya hu pipa mfama kumei me pa cho debi wonso anya ama me pa cho debi okay ba me nana me hweso ba cho mo ye nuafo sei ne yenzia ena mi nu afrim nti akana ma mi nu na aka no e de no maka fa ho mi enuafo ne de me papa wuye no omo nyina ye baako nti omayi me baako ama me tisanya ma mewa gebi kula nkama no maduru ba me manam de achiche o mawe maybe me ko ho amade wa monsa ebe wo mani be boro me ntimi dimni kana mtam bag nambai ne ba 4 years ni mi si e kula na so da say ye beba ewo me ebo me ko todwe me kula me nko Metinam baby. O baba ti ase de na course na uye bibi o da su ba bia do no omokon tiri mu denti uye bibi mom susu se wo ba ifo na bo bi ba ye nti na man na de sa atan ya be da akire na wo papa ti ase na montam ti se me pa cho na me no wo munni hwe am no munni wanchu bia dunia yi no de na course ndi ade we aba ayi ni mo no me papa yare ye no
na man gu ye kura na se ho enti obi anya na dwen se ode ne bekọ akoto hospital ti me wata no so enti me wo ho no ma na ye frame se papa yare na me bosh yi se me kwa akohwe me koye na yare ni mu ayedin ti me ko no me de atare ba ko pene koye na me ye se ene me ba beboa me ho na mako samenso na papa no ekasa ti me koye no ka chem se me fa no koto hospital ena na mpanimfo no nso gu ho ema no man so a watete wo mu ama wo mu anyinyi na wo enso wo ho obi amfi papa no nti me ba boa me honam koye na papa no kokoma na me de ne beto hospital say owu hospital wo kra mepe since obeda ho na obesofa ti me de ne beto hospital odi 1 week ansana owu to owu ye no no na eyensem bebre hunhum fam de senye nyame a kame ana me baba ko edi nke edi ni twa mpapa wuso enti firi wona me hu saade no na me twe me hu firi me nua no nchense na sesa na mo peme meti wono na meti wo se no de ohu me ma ya brem de ohu me pa nye se na mtie meti ya wo me mu o papa ni wo ni ene ma ko so no senye nyame a nkasa amre nkanenti ase enti matweme ho afiri anuanom ho ena o ma ya se ene so o me de fast ase no so dia o mbenyame enti na me pamoncho me de abeda mo se mon kama sembi ma aya kotu kasiem yedi woni bi asem ma no obo ade fa yeso da biara da eso bo nkofo ha ede mom nti uba yeto ye bototo ano ma ne otifie nso te ase ma wonuanom mpo enyina atimeti ase ma ne makotote mam ye duru anim ho ketu abi edi nkomo kakra ho o papa yale wonuanom na ne wo akura ase wa firi kurum ko akura ase o ko otimi wonuanom si nkonya papa yale na de na munyina motete ya na mowe ne han ne bi om siska ni ona so kenya me ho ode kakra me mfa nko ana okodu ni ana watintina abufu wo mu kodu ya na de papa na ne ho hia na one na munua mo so ata mo papa e de ne ko se ne si ya ye ma no krempie na ye hunu ade ne pomasi bre me pa mo chawo me koye no me bisa me nuanom se ana nti na papa na yale da ho na obi a se omfa ne nko hospital catch me say papa na aya abro waton ne nsa ase nyina di nti so de ne ko hospital nya ayi sika di betu aka nti me ma ne na ho na wo na me ye ne say ne sa na tie dia me so me ma ne na ho mu if he say papa ye ba ko patron anu ye first case se bi chen me pacho ebi chem okay na ye no menyi na wo na wo dimilika be tampa pako jese de ye nipa bone ayana kanfo wasa unzo bitimi ko akuraze kotofu ni akrantie 50 cedis abaifo nya no ba wo firi kumase ko na atovotic na ye ton 5 cedi no a omutimi ku tokone because ye no kula munso nyansane and anu ye first case ye nka so mo ya abaifo but mpese mi hunu ba bia nsem ne wo e de sa wotan ne baaye and ye hono de tumme kura me ye nipa no ye no nyina adwene sei na nko ayi ho afiri mu a wo ye agu ye ni mu ase e ho ye first time okay wo de na ko hospital 1 week pe o papa afiri ekwa be na afa so bo amane wa woto aso tu anamo wa na ade ko hye mojire ana no mbetena ase ekwa sei me pacho ekwa me faso na ya owu ye no owu to me so enti owu ye na me frɛ kromu hwani ba ko ka kire me say papa na afrim okay na woni unuanom number me ba cho na ka kire anani om ka kire ndina afi ya ma ehia bakakra me ba cho enokra de na ehi bi enim because me de mi nim nyankopon bi a
ɔte nyame ne te ase wonwe nyame de wo nwu ni wo nwu nso da kyerɛ sɛ onu nuanom na akodi nkɔmɔ papa yale ɔmo si yɛ man na ho nwu wo dɔ wo senti watam ne kɔ ɔmo wo tirimu ka da ho dada wakɔ fofi antoata abamu asi papa na firim utumi frɛ ɔmo back sɛ sister me ba sei na abesi o ana sɛ wo try na wo kyerɛ sɛ wo try ɔmo efre obi wo kurumo nam se adenti na wantimi no nuanom na communicate se me ba eja anyeye obo ade age na de nti next step ye de ri na mana ba sa me ba cha kurumo ho no na service ni ho light ni ho okay ti me face obi a awade ne fon asan down a wonya service okay na ko bo mama ni okay me ba cha o ye di ngomodi o how da so ye be ba be yi ni nyina nyame te ase but o freno ba na abona mane yesa o papa na nya ne nkwa ana wo soma no se ko ka kire mi sister mo se papa wajim me pa cho me na me woni pa na number okay na me friend say onko bo mi sister mama ne say me papa efrim okay the results be na by then isi sen me yo no me friend when ko ka kire wo no ba ko bai na ba konsu de one ketwa na eje asase na film nsem na me bo no nso amane na me frɛ me papa enua baba ko no nso wo sabronu okay ye frɛ na takwasi na ma no e bae nto bae no na bae ba ko ka ho e ye kura na so no man kran so beli yawo no nso so mu na na etna kanim na de papa ko shemoche okay yem firi ho yes awi owu abatese sisi ni yesisiu yemra sisi no so ne oton asase ne de ne de say ya friend kwa mejon mo ka chire no papa chon okay ana mpanimfo no a omo no nya ntawa no so e from say ono odi ajubi na chiri mami no ne me okay sister ajubi akade afa kwa mejon ana muntu otu ye no me pacho sansa asene de okokoton ye no na me papa ti ase nti ono no wa nti mi anka ho hwe nti we na eda ho no no ne ni mi nua e ba ko a ompese omokwaji okay ndi say no kachi ne ono aya adwenkura na kachi na na pese osa onu sister ni nyina ya adwen me pacho wan se ba ko aka no so mbeje afi me pacho wan e ma fon so kra me friend bisa ne say adenti na asase no wo me ho na omo so omo kwakwaje enua wo bro me fon no so no na nye easy na me kate fon no se me nene nkasa enkwa echi na omo de omo pebi omo nye na me famra na monka bi man sisi asase na yefisa ase me ba kwa asase okay tikoko wo so me ba cho obi di ka je ono entimi anye okoye ayi bi casual yi bi enti be me de man be 10 years be 15 years na onye na me gifri nsem na me de ama obi last year nti asase me kra me nshada nko amanfo kra jejeje amana kakakra bi na last year me de ama obi ye me enche is there one plot na acre me pa cho minyan susuide be bro 3.5 acre be 3.5 acre 3.5 acre me pa cho no mo so me didi ye paso ni 1 acre okay me nim 1 acre de your one pool eno ni acre na ye kan 17 eno wum 4 plot enti ubeje di se betu 3 acres which is 12 plot ni achire wait meduru about osi 3 acres ai on se fie asase 1 plot sa na me chire wo bro kakra ebe bro ba chon nani ade na montana se ebe bro dia mo ya nuafofo no maka eka ye kan wasem se ye sa 12 plot na muntimi nche ne obi abenya tretre kura ya hunzu obi atre na ye so mpeso mfa na hunzu pese okiremu se na atena so nti wodi yi me pacho mi nim nyimu mi nim ade yimu mi nim se ye nyina ye maame baako papa baako enti saklata na meye kura na
meye nyina sade daachi no obi ho kire na obenya ska de ato aduane adi but me maame ejapade a ewo ye kura na se me maame wuye no oma fa asase ni nyina eno so mama wo mama me ti se wo mo kura ka kire me se minim na me si de tie akura se ho a mehunu de mempe enti be 4 years ni ana 5 years ni kura min si hoda eye kura e ma ho ma busuanim obi nwuyi ma o si afro mo se ba ko de adwubi na ba ko nso de kwa me dwon adwubi ne dwon asem ne te sa enye entwaye omo de yankro magya hoku sebe tafrache sa na tie pa etan eni bre no tan hunu enimfa so bia yenya omuntia ntino bate beto yebo ahwama bibia akototi producers are tries omonsa entimin come obo abusia panyini bia mane mpa chone me papa me maame nia me maame no munyina ni nua me mamu nyina ewu nti akwaka busua panyin okay ena wo hene ho okay nsam ne pimpen so me nuanom djuma omudi mi atenie omoma atenie omundo omunse be wo mani nyina me frɛ ne ka kire ne se nana se na me nuanom ye ne ebesine sena no obefrɛ me kra ebisam se Kristi asam na de tu mani mono bra na me nhwɛ na me nka ebisine wan frɛ me ebisine ne ba cho da bi ntimi nsumete ho di ma ohene mu a wandima amfrɛ ne ba cho ye kra na se o kunsu de tim wan ne di ne ba cho do tim asabia kunu kunsu ne ba cho ene di ohene o asem wa report to ama police ba cho da bi asem kra nya ha me de ba ya ko bia manson mani nye ho ba ese so mu sisi udodo kafra ma bonto ye mwade bibia be ye boko edi ama ma me di case ba ye pusu ahoma na pese nke enya busuafo na ye no omo twetwe nkomo bate ya pusu ni bia intimi no omo nkasa da bia ye ka say how the asem ba ye mprea say ye pa asem na buha e bia na ya ti owo de na nkwa de ni mu da chen ni owo aka enti aba no sa ya ye nya abotre nanso be kakra wa kan de se bi we nipa ni su kakra ta echiri ye nkasa no mane ye no kore ibetuma do ne de ne ho kakra na mrepam ye tu anamo esefata na ye hunu abusuafo no so na de ne di aba ne wosu ebi bewi ye china na ye se de munim se sompa edi edwuma no sanso so ne bewi kwagu asem no ahomete o Osaba kwa mami wakasa nyina super hine no na ye cat ade a ye fe ne super akuse ehini wa asem ne me wo pa na sa no ma na eba sa ade ye fe ne super no se super hine obi no oda edeba emakwa na yen kancha tiefo se ya na edru me bi wo no a asem ba me gidi ye se ya bona the other side ni nya wo mo na emum se maami bedwene ho no kotwa kwan ana oba ko kana na aduro de bebo one side okay ne de ahwehwe ni nuanom no tiawa ye ne ade a na ye nipa bi ntiase se de ba ye na na mwantie me de da bio nipa no abetra na ye bo no ho ban wa go sha asem timisi ni a chi nipa no police no na sia de ne se ye chi ne no wa ye dai ahwehwemu maami wo kasa o su nyina no begide se wa utifia wo hwe nyina no se wo akebi a wuntimi nipa bebresu di areho wo ma me asem set sa enunti na na obi wo ho a na asem sie na matie one side nye sa na asem ne yentie one side na emom etesa wo yire jawa na so girlfriend jana broken heart acho wo akura ketekete kura no musa wa asem kura na oboso chirim na fi ebi ye mi okwaku o se bi bayo so timba kura na bi bayo sure keju amro becha oto aduane okwa wankotu nipa no onfa nchema nkwala no kura so onfa ma ne kuta no so aduane ni nyan ti broken heart ho asem no enti sa no ma we ya de a atiefo mu tie no mo hwe ne ya dwuma ne ya nkyere wo mu a otifia onti asese
and Asem ne buy na one side and Kwana Muti Dabi. Kwaku na before no mu did you may actually mutazi one tiasi on Tiam Mpe Hokureti. Oh, yeah, Eti Mammy na Sama what the Abana. Baby, a woman said, wouldn't you young bopo? Ne bia, yen a quadrian bakum. Now, son upon now, now. Now, quite Cassabit is Anna woman. Una we, now, ye, na yɛhwɛ deɛ wi sɛ maami kura no sɛ ben predrasa anwiafo a wɔn ba da kokora no ɛwɔ bia ne nso no mo papa odi aburo wani aburo wanyima ndo mo se no ana maami mo ne ka asɛm na bia wafa machi ana okora papa no situation enko yie hwan na sɛ wosie papa no kwakuya tete onipa bi wa sɛ ben predrasa one yɛ ne ne yo na so ade kwache sɛ wote sɛ ɛse wada ha obetu anamo eti sɛ ennuanom a omutie omohwɛ so obi hwɛ ne a yɛnte wɔ mo no mo asɛm na mmom de maami kan sɛ te saa de a ɛtawa abusuam wobɛhwɛ na sɛ nipa baako yɛ na si hɔ sɛbe onkuta wonkura maami sɛ ben predwa bi a no so wɔ ma bi ɔka asɛm bi wɔsɛ nya ne ma na ɔde n'ani ato ɔmo so ɔmo ma na rekyekyeraa ko aka na no etimi si pa eti yɛbɛsrɛ ɛna the same time maami nso sɛbe deɛ yɛ kan sɛ ne baba ako bi kɔyɛ footballer ɛna sɛbe ɔbɔbɔ wɔ amanɔne a ɛnka opie bɛpɛ na nka yɛde ne kyerɛkyerɛ me sister na makyiri ma mmienu ne bɛni o akora mia nam tete no obla mabrɛ no ne yɛka ne saa kɔ maami bi a wɔni binti yɛwɔ ne kawa fa na bɛti ɛmɔ deɛ yɛpɛ sɛ yɛka nyinaa sɛ the other side no so mu tia mu na mɛyi na no yɛma maami sɛbe na sɛ mɔde badan no onkonya awerɛhoɔ nko eti so mu tie yɛ ne a yɛafrɛ ɔmo yɛnya ɔmo na mmom yɛntie ɔmo deɛ yɛntie ɔmo deɛ ɔmo okuro bɛ so kunsu dotiem ɛnɛ deɛ kura ni baabi a ɛmo awa sɛ ɔsɛ baabi ɔsɛ lai ofrɛ no nipa baako na de phone bi ahyɛn bɛ ɛmo Ghana paa so saa de ontie ntwam ɛnɛ da so wɔ saa deɛ wɔ na obi afuru dua soro ɔna ayiwɔ ye awurade na mikro media ko bi ba wa fe na anya 7 years obi timi furu kube obi krom kwa so obi ni ho wa no ko wala jikrom wonu ade em se wonu Ghana awurade 21st century ti dey pese ya kan nyane said the other side no and then the measure say network na say dey adwuma ka obi nkan kire o mo say ye ka o mo asem wo ha na o mu nwia no Yahudie ne awerɛhoɔ na ɔde abɛtena kasa sɛ te saa sɛ te sampa yɛdi kan wɔ obi wɔ so a obɛdi kan wɔ court ɛnso na yɛde wakɔdi fam ɛwɔ hɔ ɛti sɛ ɔmo tie ne a ɔmo mmɔden na ɔmo nso yɛde namba ne bɛto dwa ɔmo mpusu sɛ ɔmo so obi ka ne yɛntie yɛwie de yi atoa yie because asase a mo nyinaa mo de adeɛ sɛ mo papa no kɔfa akyire ɛna akyire okɔsie no ana ɔde ne kɔhyɛ fridge mu kɔ na ɛnfɛkte asase no ɛna yɛbɛto ane atɔn na obiara nya ne kyɛfa na obiara de akɔbɔ ne bra sɛ me nua no wotami ankyɛ so yɛ nkyade yɛ saa enti sɛ me nua na so asɛm akɔka we na agyapade ɔde yɛtɔn a me nsa ka bisika na so mfimi apa kɔ ba bi me so me kɔ na me de me mayɛ mabusua ɛnde wɔ ɛna nka ne tie mu yie kura papa na mo so wa amɔ bra anhwɛ mo ɛnu nti no ama mo antimi ahwɛ na agyapade enti akyiri kɔkɔ so asanka yɛ ni ma ɛso so ma ahwɛ dia no mama me antrase anka maami betimi de yaw ene ne papa sama because when the papa no ma papa no se be na kwese fam obodua sesi ana obi a wafa bibi obodua ebenya na we de ntempa o wade ne papa sama no ne papa ne kradin ne krada so ana make into omumra ye nkyere ne saa kwa no ne mo omumra ne ne ntrase because papa maami de o sikasa super in invata real ensu eye wode nyabotra wate samampa aya beboa mi o eno samampe aya beboa mi o 3 eco caps se menkan cho ze wanya asem na kokutu ya woto ochimemma eba ne sa etetew emane ema nkoyi ndi ebesere koku na esi utu ano ama wo chima no anwe wo sise kusikrante alefon tumedika be 3 eco caps ni benom na ne ema enkoto temfama ya na wo yemu atim
unko otimi ye o abro science ro ne atene form because ajanani ntimi ndropo ni nyina koku timi kofa sa ayade ne babema ukosi nani masisi e otesa ahomache bia odawa odam to next door no obetesi ebu obi taw se ne yebo ntonton Brian tu nsole Brian sole onsole meyehwe oba ne hia adwuma no Brian so ayemre afoso se ne wada koku timi masa ha oni nyina ebantie se nomtiri eku capsules ne bi ne si uda dem na ne ma nkoto temfam koku ne sisi wani ase sisi wo ho sa ebe pone amwani asumdie number ne 0546 107 0546 107 mizo drink one 5G no mo boadwuma se onya mizo ni bi nya 5G ni bi kan wa na ne me koto tende ma yen pon anaju se no mpese ofuru be kase a okwa na no bi she fridge mu sa onya bread ketu bi a head asipu ana bi a meat pa ketu bi na se wa ye because se de di banku de mo aye o anaju ni ye tilapia ni ye banku no etimizo no eboa ye papa chese yensi ni form kra mizo ura ye srew ye de na sa ya brebi ye mizo no asa 5G mesa ni so bo adwuma ya na adwuma se wotia so wani ha so wani kuma so bo bisa bo nsa ma wan energy no wasi kwan so na wo kɔ wo pɛ ne dodo atu a wo number no 0246 270 2210 246 270 221 express group se men kan chose for account se be down na enema enkotote emfama express group say country bia ya di aeroplane ekoso no omusitimi ya ho nkrata de maw timen kan chose school na person ko invite bi na won saka okwa akohwe obi ko hwe ho yare ni nyina oba o mbeboa adwuma na wo pe akoye na mano ne omusitimi kabla no mmo na nema enkoto temfama number no 0552 827 787 0552 827 787 from Ombejo so 21st clinic se men kan kira wo se omo boy adwuma papa omo boy adwuma sana mi chichum ne se ilopto no mse nkoso mo amane ye se a doctor fo ni bi wo Europe ho se de omo de bi nso so ko South Africa ne bi nso wo Ghana de ba bia wo bia wo sa ampatam ya bobo ifrasi wo na di wa yale na yale de ya yenya nka wonto dem se no ntempao no apɛ wo yale ho pumasibire na asomdua ba nyesa e be duru akire no wo be 21st clinic na aka akire wo number ne 0244 915 116 0244915116 kono mo bo Herbal clinic se men kan che se omo na de preke se pada na bawo omo na de preke se pada no masade adu bi aba friend Orden bruni ne se mepe Orden na se bruni ni bedru Ghana na ne be mamu amere okosina ni ma no apem na omo nso omo nya bibini ema ni ni ena obi chie nso onko obo Herbal na obo man bi ese okodunku ku oba no afi oba wase papa menya Orden and adani dia aka wons what din Herbal bitters no ebo adwuma enya no nko aso ni nuro mo wo se wutiri ta twa gaga o chest to bi wakoma no udim se hudi buru se de wo se hudi so a omfi ase o se bi tetu na motukuru asichire yare no a o se men kanto ze tumidi kabela no mo o number ni 0550 191 514 0550 191 514 from Ombejo so na niema akotote ede amount Liberty Conference Liberty o mine ya odubu achi minemu si awi ebra ura de agya na hode ni tumi nwanwaso bi a Jubilee Park o se wo sa every 3 months bia afi India no ode no waso de fa white people na twire problem se a wukuma na se inhira opese ba wabra bom nyina guso na sa fa ba akoso ntwire so hwe ye DJ betum na wisie ne koso no ba de ne monyam so esane Liberty Conference afidian afi edition ano ode ne because nyame ni pa bia mo a okono na rank na ekosoro ano odene wohunu se nyame ni paniti no ho tim fifire no onwan no ho sa no a na wohunu se ne mekoso 31st year be si da Saturday ye boma ye awrade aya no patututu Jubilee Park wo fa ho hyem na ne mankotote emfama anyotofo egusu nyina baby me am ho fazi kwaku jesi opiem ho na se hallelujah ene ma be koso ye be him hanki amani je epi otumidike na fa ho don dwumadiewe na ene ma enkotote emfa emawo if you wanna make koso akai wo say eye Apostle Dr. Amagashi
Apostle Dr. Amagashi papa we wo bajuma papa was one comforting machine every show when yale woman one the obadi amanani ntino ya apostle no nyame difo awrade a che ne haban mu nti hwade ono ne hunu honhom edi a che no de abibiduru haban na ka na epamo mo nti amana yale hwe very simple was wa fon akosi sai tumlika bra na kache obeboa na niema akotote di amount yade bia tete atias for asase so de so je bibiduru yale hwe dia Amagashi se wotra na why mistake kese titumlika bra na kache no wanyo na niema nkotote mfama ne number is 0544 580936 0544 580936 obeboa na niema akotote ede amount yakoso aka se golden dio for semen kanjira wo se oba opese wase ehwam wase ekoyie enema ekoyie wo wase a omese ye omo omdo omo wo hye naba efabi hohoro na nchi sa akora mono no na be ma ne kwa hemfie ho a obi pie fura hemfie ho no na ye ne munyam hye na ye ne je na ye hurisie etom ne bia opi uwura obi ahemfie pia na utiri pa wo etimi gina utiri mu asom yes na emfiri in fact so ba bi hu ye wo hia ye ono a wo ho asom yes na wakai ne ba ko no wadwa kora to oba de wa hemfie de mfa ni agoro o yesa mema bedwa o mbebo odi aka asem asere da ache mema di ngomo pa o tisisi ahemfie ko din dio se men kancho so mo de aba etumidika bepe bito ne siesi ahemfie ona na wura opia afede wo so twitwa proto che na obi filling station ko afede se ahemfie ho hwam ahemfie hote ahemfie hoche ahemfie ho ye twan esa pepe number ne 0544 198 043 0544 198 043 danke ba se men kancho se e bana bibiduro ayale hwede a ukotiri wono danka mistake kese e do se men kancho se tutumilikai na ebra bedan efa ho bedan no na onhwo ma niema enkotote mfama danke se tutumilika yade bia etete wo no fa ne number ne frɛ na omwa danke wanya 14 years in Herbal hospital as doctor and what I adwuma no for past 20 years into wonim ne awoye award awagine kuruma na brade ne ntiase so nti Dr. Danke say the number no ne beboa ebedi wakagina mu number ne 0244 017 556 0244 017 556 Fredank na omo amaniema enkotote mfama jumadi bi koso jumadi bi baba be koso pa on the 7th September na unipa oye host odi jumadi na dada ne fuluma no ye friend Lord Inusa papa wi ba ne politics a wodimu akotene pa na ono de wase wo ba na MPP side oban MPP side she was a rado obetna so no watch breaking the 8 near MPP for aye e de akire o man nyanya mepa on the 7th September no de dumadi no start obeto aso akwisi e ukakoto aba ye de awie e de bacho for fidie ne to a ne ntwetwe nkomo ne ane ne nyaade na so afre wakire wadwe no abo wadwene aha wo so ya NDC wo MPP a wo so fre no abo wadwene no no so akeka na adwena chacho ne emeko inu asem nkanto start on the 7th September it ahunhim na bibia enkotote emfa emaw aguri pole ene awreho abafia maame no de sun adi ne nkomo nyina awie ode sun adi ne nkomo nyina awie onte hu kakra Wofa medase kakra metin ya kachire maame Christine se maame kawakoma fato ye muate susudi awreho baby a apem sem na pempen so abeduro no kebi kura ko awu ana ebi kura ko anya yade bi ba se nyame adom wo nkwan wo ahoden eti pipa wani wo mu ni su na mi se nyame ebe nam ye so ama eniema ayeye e de ama eti ko akoma to ye mu na susu di areho se wate de asie bia twa bibia agu na hwe de eda wanim wate maame aha ofa papa I can say according to me maame Christy say ne nana no mo nsa ase e no mo de ma ne papa papa e wa mo ne mei ai wa mo mo kwan bia so cause maame Christy kire say wono kra ne net asase ne so am say ma say no odo suwo say na wodidi so that time no na ebia na nua no no mo mama kroka ebia mo kroka sie mo e na said won de wo kroka tu amu na said wo da nwura nim e no wo ye adwuma esese wo de wo ye e bi kra say nyemu nua yi mpo a kensase na ebia kankofo so be fafa
ba wakotena so adodo so aye so adwuma ma de yesese ba ye de aba na mo papa eni ho a na ma fachire se wono de enye de ye ma ni bi eduru mre bi aye na ofa emu oya ebusuan bebre sa ne ma no ekoso na mom na ma me na ka asem bi se ni nuanom nyina ne tena ase dwene ho se on papa na amobra enti onyan na on papa yale na oyale da ho no wonwu wofa eduru bre bi epo bi wo ho no mo a enipa mienu miensa bebo ba ko ba kwasane afunsuo nim sabe mpreduasa manu susumra so say nipa bi abopose ye kokun Wofa Lumba na me ka ho ama be ka che Wofa Lumba anti duru mre bi enya po bi a na obi Joseph nuanu mu nyina sa ba ko ambie mu no kwasem ta ka yekun no so ho eti se me papa eyare da ho Rubin na de adwene ba se momi enton no kwasem de to mre bi e pobo mu ba ko be san duru mre bi e pobo mu no ba ko be san enti eno de enya fun so se me papa wo me wo kura na wo me ba asasi so papa na wa ye bi sabe so hwe me so wa hwe me nka se papa bi wo amu hwe ne bo nya sa na mpese me kire na mo ba bi amotifi adudi sa ya papa yare da ho ya bo po se ye nhwe no ne ye ja ma papa na wo amu nyenza papa no wo amu nsi ayie na se munua ekohwe no ma papa no kura afrim atone so a na no na se mo de ne fa sa ekwan ne so eno de wo fa pe de me ma mi kan se ye no kura de a ene na nka ntwa yie ntwa yie kura cause ya funukuro mu ade nipa nan enka mo kura ka mo no so eti asase se 12 acres we say de ka ye ko chanka anya kura ka mo ma mi mienu mpai ye mfa ne se mo ama ne hwe kura ka mo ne mienu na mo se ya fa ne nyina de no kura ni eduru mre bi a aya ne mu oya na emom de me dan nyame ase ma me ma mi se oda so wo nkwa e wa hoode na sabio na ye funu so ani na boro wa wo ma ne bi eti enya kura sabe sa ha kura anya yi a aha betimi aye ya ma na emom se ya ne papa adwa pade de ekwan bi aso ne chefa de esase ani anuafo no etena ase no mo de ma no ntime ma me mekoso asere wo se ko akoma to ye mo ate awerho ho ekum sunsun se wo asusu ani awerho ana wo nsu anwene na se asase ne kwa beba no unuanom so mo de ama no wawu wo be dey ana se be wo da ho ade na wo be ye eti bibia afiri wo mu nyame ne nam adom so de ade abepia afiri kase so ha na menim se yesu ye behwe na ye de yie atu yie ti Wofa wada roma ye soli nkonwa so efiti ne edi kosi duada de ye hwehwe nuafo na chira kwan ne pa asem no pumasi bre me de manu asi osi eni areho biemo entini so onyamisi ni remfi wo obewe wo so abre nyina eni areho biemo entini so onyamisi ni remfi wo obewe wo so abre nyina osi onyami dini wo adi nyina so Yesu udini wo niema nyina so midi emenko kama nwedro midi emensha mi wa gonfu onyami dini wo adi nyina oyo onyami a obosro onu ane basase osuni asasi tumi nyina ni nyina shanizo onu na wedi ngunim owedi mi nyina nanimo onyami ni wo adi nyina eradi nkun na onkun entima obonto yem ai ma bonto yem asase na wo pene ho no sa asase no an yasie papa wo so ne bi obi betimaje ojiwie ya no wawu papa na ye ne dia no kora waja hoko na mo amotetale ho fe no chechire ho re ka chire wadwene se me dia che mo mfa wo ka chire wadwene sa ne forget it abrabo nyame betima ma wo ba am wasi isle gon dan fe no di ka she ho nkra men kasi ja mo mafa ba wo she ho nkra se anye ye mpo a mafa ne se papa ba wa mobra because ania wo kan ye no kora anuafo a etimi aka che papa so wanhwe die nyamanu no mo yetinimodemfo ni sankofo no ne ani ba asase so no so obeku ato akwana kura easy mano indihwehwe won kwana no mane ntena senche ebeboa wo misi ko dwobo atie nya ne ba bi ko mini akosi ademfo ate ase menye ye de but nne so hwe tv o proud se wo baby so di bibia chi ne eku na nani hunu ne wo hunu nyina enobi ye ko wo se ye funu ba na wo se na me ma me ti ane kra ba me echina bi ebeka bi akire obama na kan di ma abunto yem mayen pechesa nyese sana timbe so mbetna na meti bi se ne awokan ye no kure sada na memmoa beba
nti wo de ma abunto ye mwate aha wo de abedan ye de Asem Mpe Nipa panyini wa ha wo famity adwam ofusu be ba be kan ho yesomu a ohene yere ebetumirika asumde be ba ma nso asere ate ma abunto ye ne fa wo ma ne chichire ho re na enema enkotote emfama aboafo bi na so yase yekọ computer so de be ba sesi a afi asem na e dapono so no so ye betam de abro na niema akotote de ama yekọ abasesi e 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hey, Sewa, me who watch you. Me na no me bisa cry so kwa brochu. Kwaku, afeina me beko. Me nkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya oteli di musa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do beko mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a to ana se visiting so a Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention Akwa Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra and so Omo Carnation First Light Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Ahumad for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yanyemedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yes dazidur in the kekedru neza she. Intisue hun and the nyimiziana na no what she drinsan. Ono na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obo godu nyina na mabe from free in a computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene wo chrome edu drinking bar wa. Bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no no wanchemfa. Oye burukutu ginger cheers. Into wo so na we from the bottle. Ana yi sashe kor na fa posoto ano. Burukutu ginger in a free hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, very mensio. Nom no nyansem. Enton ma obi a wonya mfi dunwotwe ana oba wa fafro. Saa adwadie nkrato yi, FDA hwem agye atum se eye. Kuafo yi afuye na saduru hobie mu enti wo dwedwe fertilizer afiwe ubeyusu ana esanse afra se fertilizer woto ye amwa wo no na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nso doso e ma woboka ene atumda fertilizer papa abadwa so de eno ane OCP fertilizer egumu ahodo akuafo a modo enobaye ebitise atoko awuo emo ene atosode ahodo no omo enkoje OCP MPK 15 ana OCP MPK 10 akuafo a omoso edo legumes ebiti say soya beans peanuts and beans omoso enkoje OCP fertilizer a eye TSP OCP fertilizer ebusu wo baabia ye ton ya yoma e wo man Ghana mu ha enoti atufo enfre 0555 909 437 ana 0555 909 433 OCP fertilizer papa OCP yekina kwa Ghana ene Africa yayo oje sunsum kron ni moja yay
food for thought addition omayini ya wadubuachi onyame akoa ofremu nyina se August onyame ne mu appointment asamo ayakasa ho o say there hit wo free asomafo sam etiaduo no nwoche nyi mu miensa na David nyom etiaduo wache baako nyi mu Jubilee Park Kumase anopa no sia pepepepepe na de ubeye nie o say for plain paper na plain sheet mienu dia nyina jogu baako so na sadam wo pepoje funu media ha nyina ya hye no wo baako aka ho eniema papa wo pese si wo wabrabo eno so kiro no wo so hye so sa eye candle akwankyere na fa wo candle baako ka ho na no na ye beso ye dia bompai Liberty Conference August edition the hit ye bompai ye bebom na wonyame beties ni boy ni so oman ni ya wadubuache na ho fadie ebe nyame made adwumtufo ni ora kwakujesi minister Kwame Jedu minister Kofi Pepra one na bet so chon ahokeka kwan hit August 31st proposi prempa obuadu poko Calvary pema kokodrufo the friend is that what sere dom no be Kenya ne ho ye be kaya tamfo egu oh glory hallelujah one more time pepe enatie nyame pa Jubilee Park ampaya ebedwa 31st eja dem din na nyame ka kire busuafo a omunua betena ha ise yewia ye number ne lebetu de omo mfa mfre omo so mfo ma dwenkyere mra nyina empa de ne pumasibile na asomdue mra ma ye nuafo afane afanka enkyere se baabi fo mefa na afutu ana misade twato a mede koba ya ne se onipa bia maame ne papa na wo no no matter se omonye irresponsible peoples no it doesn't change you life and our attitude and our character there be. If your father is not a responsible man, try to be a responsible daughter or son. That's it. So papa when you're responsible father ba no ye responsible ba ana akora wo papa ntima hwe nti so yale we ntima hwe ne the same suban no a nti go gina awrade anim de na wokoka ba ne ye den se ye papa hwe bo yale ye bre ne ho twa kwa mo no hu se ne ma hwe no eno ne ngomo utua so ka enye yie nti mesrewo se wo se anhwe wa da bia meka se eja wotumi bi se tumi no wonye mo ba obetima convince na amena yiwogu nti so anya enu mpo a ye proud ewo papa ho udi akire sa obefa boni bebre ede asoa yade modi eni besia enimsa yede ne a aso mere ntim befre mu wofa na ya twetwe nkomoni ya pasumdi ama abusua no na mako akomonim ofoso be ma bia obi awade nyankopon hia wa hene yire ene mante wonka awade nhira wantim no wofa ni nkomo awade nhira ba bia obi a ohedumadi Mr. Samuel Kwakudwomo nursing training lecturer dunkwa so wo hwe adwumadi nyame nhira no amebra kwakunso wo US one kodi baafo omunyina wo US omo bo adwuma omo ta adwumadi na chimane ma ekotote ede emaye ene asam dapono so ya jampo try afi na won so wo be kire wadire no se oba na ba ma bi ba wo nchen se wo dofo oyere ana wo kunu se wo maame ana wo papa wo sister ana wo bra wadamfo ana wo kora wo tamfo ana wo dofo eba wo nchen besra upon all treatment ade mama ne se wo firi wo nchen kwa ona aye right person se wo frem buja so wakoduru ana ono na aye right person se o kasa mpacho medase makoduru asumdiem asem ni nie go we dey jademu go we jademu sadi we dey every memo every ma obet we can Karen at least me take mukura nka check it up se maka kodiri on fam ho o de ne ahiansa wo giedie ye be da wa mu ya ide ho dendenden e gari am frekra am ye hunu pesa ogene ye ho be man so timi hidi ntisa na ate wo ba sika mi yima wo nyina na am ye wo nyina de wasika mu kama ma me husu akodu na me da matimada wantimi kura am frede se ma am fre wanka be man so complain ensem obi asio o baby nso timi complain ohun ukoduru o hye ompna ho nti onso wanti man frem se wakoduru onso ba ha ko on frem se wakoduru man frem wanka be ma bi so timi ka se edimbeduru ka on frem check out se ma ba beduru ensem bebre obi timi kwase ayie oba ya bo so ne abusuan de atam mimi ko ba ye na mkwase onso wanti man frem se makoduru se card me ko hwe ho a obi so timi ka se oba ye ja akwan me yehunu so wakoduru ne enye okay wa me yehunu o sanse mu na ya me mpeno ade we ya asem mpacha wo fi o so dwene ho
why na ya no ye right person so of first you ja kwan no anawa utu kwan no eh best you ja kwan no anawa utu kwan no eh best agudi apolina kwan ya we are no defend you, what can defend it? You una the crunty or can or can na a jamon so would have not fair after one so bad be or more na ini aboboneko. Ofa medasi media me a me jaw kwan na me na yesa me frɛ obusa sɛ wakoduru fie na the enti ɛsasa me frɛ woni sɛ what me ho na wo baaye okay waba wabɛsra me okay ana waba me nkyɛn ama de hɛse yɛ wi sɛ me hu sɛ wakoduru fie asundwie mu na nipa nka sɛ wo baa me ho na sɛ wakoduru fie sɛ wankoduru fie ni nti ɛsɛ me di mani edi wachi a hwɛ koduru sɛ waduru fie duru mra bi kura na e bia ofrika musia mesa bisa se ekwan mu nyehu mesro hwe kwan mu yo na wo koduru wo kwan no nso so amasa bisa oduru gate ano osin ai wa wura dem osin ai ene na ko de me wusa makoma ere okay atomi yam na emom se meja wo kwan saa se kosa wa bra mani enti mi ni akire de nya de ametini enti mi a wo besra me no mi mom ana ese mi di wachi ma mi hu se meme ho na wo baaye e kina bi asem bi nti menwene ne na mo madwene wo kina bi asem bi nti because enipa ye ne nam no bibia timi si nipa kwan e bi kura bi ja wo kwan no se wo fa afom a na se man frɛ emusa se bi wakodu ana se wo nkodu ya e bi kura na akohia nkwanhia ba na minim ana minim ba se enye dan a me no se meti se bibia ye me a eye wo a me Philippines me ho na wo firi ya o den wo koye eti ese medi wachi a hunu se ba bia wo firi ba ye no nyame adom wasan koduru ho no mo asundwie mu eti wo fa mi mom na wo besra me no mi mom na ese medi wachi ahwe hunu se wa ye dai wa koduru asundwie because e bi mpa wo kɔ no wo bo mama ne ese aha na mekɔ Pacho de make want to say e bia wo firi wo fie na ba me ho but wo kɔ no wasa akire me say bia me nkɔ me fie straight bia me kɔ me ma me ho eti me make sure say wo firi ha no wo ma me ho na akɔ ya mpa wo se waduru fie ene momi wo ho ama me ne momi nkasa na me hu say wo firi me nkyɛn na wo kɔ ye no momi ho na wo kɔ ye dai ampa na emom say megya wo san se kɔ wabra mente wo nka ba bia ne de nukure ne nya de a me no media mintimi saa antini yie mu pa dia mi mom na nipa na ba me ho ensra hwe ana se bibi ete saa no mi mom na esa me frɛ ebusa se wakodu asundwiem ana ivi wonkutafo ana se wonkuta hwe kora na e bia mepe obi a wo fie ho ana ntemu ho se o nipa so masi kan so oba me no kra me se wo ba fie eti hwe ma me se wabeduru fie apa because ana wo meduru because nipa adwene de ofa once waba wo ho a wo free wo nkyɛn akɔ bibia betimi asi ebi obetimi akra wo kora se bia fie na me konso bia amana aduane adi wa amana lolo fe wa ko ni nyina achi no wo na se okay mi ana ese me frɛ no okay mi ana ese me frɛ no mi ana ese me frɛ no busa se wa ko du via so wie mu a konso me ho no wo ba ye wo fa me ho e wo kora na obi so mpate no okay oh anu de say ye kan say de me de na make individual differences okay me ho me ho na nipa ne bae okay me wo fie na wo fa wo na afrɛ me wale sɛ me no na wo adwuma eti na mpɛ sɛ me bɛsra wo wo fa wo na ba fie mama na aduane adi okay ya tena se adi nkomo na sɛ mo de ba ye nyina ya kan kama eti me gya wo fa wo no kwan me na sɛ me fa wo no bisa sɛ wo fa wakoduru fie asundwie mu ana o agudi e me teke mu nya nri ene wo fa me sra wo duru fie a me frɛ wo ana me kura me nka ne saa na emomia me redi sɛ efiti bi a so amede kwa mokom de be 30 minutes ana say 20 minutes de na wadu enti me make sure say me frɛ obi a waduru ha ana waduru fie ana wa yese ana enti me na sɛ me frɛ bu sasa de wakoduru fie ana sɛ wonya de wonkoduru fie ai wa fa enti me de mi mom na esa me frɛ wo na esa wo frɛ me ka kyerɛ me sɛ wakoduru fie me na esa me frɛ wo agudi apole na sɛ de case ne tia ne de wo no de oba ne nkyɛn a esa ye ne responsibility so obe afro a check ya so akowura wo dem awura ba ta su dware abusa so de support be na dware ta wo be awia besere wunku adam na huntuma ekata ho ansa no ho sesese dia wo fie waye okay omuna sama ya
Wakuyancha yatifo ni for second day. Omojoso. Chanya me adma apiedu kokoben. Chanya me Wofa se ba ko wade. Okay. Ewo honto chanya me wo ha the same time me sa wo Asante achima go hwidiem. Okay. Ai honso. Benintia moa. Okay. Cynthia ene awofrema. Okay. Ene maame Dora of US aba. Almost 70 Somba ya je. Ai. Omne gas on be ba. Ai, on be do last week. O china na yie ne hyehyɛ so. Okay. Nti yɛsɛ nke nyina akɔ na so moyi ba akɔ ama me. So nyahwe. To china be kɔ. Kɔ akɔ nyama na em. Kwaku, asam na da hɔ na me nwa ba wa kyerɛ na adwenkyerɛ. Dume bu atimi to credit ma dia woko. Okay. So ma to credit ama wo. Wo na sɛ sɛ fresh mpacho aba wo. Nyame ya me to ma wo no. Mza afiru mza aba. Mza mpacho aba. Debi. Ye ya de ma na ye fe. Kwa gude ne si kwan. Oba wa ba me ho. Okay. Te sɛ ope bi ama ya ma. Nya nan nko asɛm na ye ka wo. Sɛ oba ye me no da bi. So entertainment a. Wo so ba ye me ye ma wo. Yeah. Enyo obi a na ye kɔ no ho no ma. Kwaku. Sɛ be de wo pe no. Unya. What bammed what restaurant baby? What did he? Who come as I jow quite a drink be a drink a mouth. The aka ya cado or Mumian Robia for the Kutagraman Toma. Who buy my Messiah credit a goose? Okay. Ya did the dear when I'm come. Makwa intentions to me do a crown naka and why a day. Okay. It's my fight and I'm doing Rakaimu. And I'm saying the wood drum my mentonka. Quakusaka sound to be that. Wood drum my mentonka. Yeah. Uko Druya. Ubu could do grana sabe. No bossy he. A dear nefe. A moment by chow, my bedroom. A dash. Then buy or your mammy. That's okay. Oh, Miss Yanko Poncha, or do I could have finished Macoma atomy? Okay. Quagu, I didn't see how. Then Tia Trama will be a trauma saiwi, or brofo new consul, and no be brofo ne so. Ama what the jay abba. I dear simple idea we. Mina wabamo. Obama, my jow quine. Yakas will be a job quine, and Yano and Sahuno. What did the marshal come? Ebikwana my own shopping. Mama usika dia to ho. Ma twa take it dia mam. Asa be preduasa. E chikoko edi ne ma. Obi e bibi ma wa mananya fe. Dia sese wo ye ne se wa wo magya okwan wo akodu no. Wo ne sese oframira. Nyame adaroma medase o. Nyame de ma bedu. Sa de ka no. Na nyame mom na asa me sa afra wo akodu. Yana sanka anya hwede na so de abato ye dwai so ene ye pemu nkyeremu because kwaku sa de wei hanipa anya oba ye be ma ndu kodu e kura ntimi kodu e ndu frem busam se makodu na ye den omo no e receive wo de no mo bufu che wa ese sanka wo twen no omo mem na tabufu oba de wai ni nyina achi no kakra na ho no mfomso kakra wo yesa wonu susu se ho yense one friend no de oba ya wo ye ma ni nyina no eye kwa kakuna se ho no adi atum se ye mfonso na se wona nanka wo so ye no anya na me che so no na dwen sai ni pakro no susu se me mfomso ba nya mfomso ba de wo mu ni se kwakuma ba ba sra wo fie ti o ma ba ho weekend ma ba ho de se wo nyimnya mepe eno ti wa mama amre wa so me nsa na ade mi ko wura ba bi dia mepe wo ye ma me ba unwane me kwaku ene jiwo to petrol gu kan mu wo kodu ma me nte wonka wo kwaku mi na sese me kodu ye no me fa fofra wo kwaku ene de be ba wa ma mani age me dase na ma ba bedu wai obi nso be ka kiro se onam kwa so ko bi kra no nya nkwanhia dika kwaku ene wo ka se wo kom sha me so bi kra so am ja kwa ma kwa me so kra no manya ma tware wo so wati mabu ahwe me so mabu ahwe okay ebi kra so mi ja okwan na me fo free to ye ebi kra so aka akora huja huja me akoto baabi etu ko obi atimi frɛ ne mo ne papa mu de wa wo besra me na me ba wo ba ma anya obone no na ma peka ma ma twa otakiti ama wo mama sika to ho credit kwa ma to ama wo phone ekuta kwa me dia wo ba ma anya obone me se wodu ama mente wonka o atiefu amutie me sa kasa woi ya taka pa me so
odo du amame nte wonka awo ho ti sadi we ya kan kwakoi yesra wo bibia wo tie ye bia no asem wenya asem a esese hedan wo tra ma ne ru se bi we begu awade na we bi wukunu ana wo yire wa yam fom so bi wo a wo ja wo kwanu na wo kodu ese wo frɛ na onu nipa na won buto ne yam e wo kwa bi so because nipa no ba wa nyo bone edo akosi kotoka ana se ayi Kumasi ayi international airport ana majo na maye o sei ede na efe wa bam ho utika magina maka ne kuratu jantintio na ka na tu mayo say I love you too okay enkura nya ye me say na sabi mpe wa kodura ka ne film no ka wo freme wa damase kwaku na no me bae o ya de ma ne me shirawo ya me shirawo me ne nkura ni nyina ba bedu na ka wo be ma no so hani na no me ba o pa kwa de me fa so wa ye ma de duane a me pepa na o ye ma me mia na me yisika de nenso unkwan ede uwie so sama me mpa so aduane di me nya bia che na mmom de o ye ma me nyina no me fro na ma dawase na ma sa ka cho se ma bedu okay ne fe ede kwaku enti wa ukodu ye no wo na sese o freme okay me na ma ja o kwan tu na sese o freme ka chem se hani mababe du na ye fe kwaku mewe ani mababa bedru na aye fe omono botim bi agudia pole na botim kire se ono de uba ne nchen a oso de nani di wachi a hunu se wakoduru asumdiem eno na nka ye amamere kwa so ne fem ene obuo ne ene die kwa so eno fo omono so abem ababa ka se dabi eka ma bo ho aduane am de ma wo se de ma kire do akire wi na me kura mere me wuzi wodura na wunuri nti udura wona wo so ofre me se me duru nyame nhia ne aye ma me ono nso de ye no ukoma ana ukoma b ibe jala na gum baby ukoma no achirim kakra bi ne yekọ baby ukoma no achirim kakra bi ne yekọ na enema akototi before see ebe jaya gum no na me won kaibo bi wa chi o de wi ko na me den kaibo no be no etu wetu ma fro your number no 0551931931 05519131 hello yes sir. Good evening. Good evening, sir. Okay, omu nyina ho ye de. That's bia ho ye. E do ba de ase wa de njire. But what then say e se obe man na hu so bo na kudu. Aso ye de. E so wo be man na so fi hu se pa no ba won chen wa kudu. Like obi ba won chen a wada oba won na ba mu. Oba won chen wo na wo so wo hwese wa kwa koduru mbua. Eba time. Dia pole na dia adendi. Because they do cover to say bia oba de ba on China e bia no an could do feel bia stuff be fufuro. Okay. They say ofre. They no ka ofre na say oba na kan twenty na say wo bo na bo fro so I say oba na confirm say obi do am. Okay, nyame nhira wa de njire. Hello. Wofa Lumba. Dabere Nkranze ni no na yes an. Hello Wofa Lumba. Yes sir. Me tiao ne omono ene agudie poli na say nyame nhira mo. Ya je so. Madi na misi amekata free epoano kufum. Epoano fo ho ye. Me so mama jinje. Epoano network. Epoano network. And passes my son for come. Okay. It is so good through. What of them say? You will miss Omodia. Yes, I said it was your chino, a chin in Yanko. Hello. Hello. Yay. Yadamasi. That's how you need to do it. What would I mean? And I'm going to say,
Mate me dasi. Minti obi. Hello. Samusim bema mo fa ase na we minti. Hello. Lumba, Majuma. Ya Juma dasi. CPC uboko de. Let's imagine say asoma o mo asamoa kan me foaso. Me no mo asamoa ya fi say. Aba me ho. E na wo ba ye no. De se me ye mo bia na mayama. Le jawo kwan. E mo akodru fie. Etu ko du fie de me se we. Obanyo so free he. CPC, e ja se be ma. Minti wa sem no bi ma yi wa free so. Hello. So come on. Hello. Hello. Yes, sir. Yeah, good evening. Good evening, sir. Your family sitting there. Mo adenje nko. But the program na present. Who was so that yanko? Then was friend I say you know e could ya kwa na was ai hwan ya na kwa ma no. So me den say nka o best friend na o kodu ya pa mi ja kwa. When nka was o friend. O mo no dia na bye. Hello. Hello. Yay. Hello. Hello. Hello, good evening. Good evening. That is you. Kaza. O free so. Hello. Wofa Lumba. Nana one eh. Media enkranza na mijina metunkra no. Mr. Enoch Nana one. Bako pe. Ofa na nkomo hinya mede. Na nkomo wenti nne manidi. Niyetie ne sofa. Nka ne papa mu pa die. One time by for can say me say ye ni hia say aye fata. Okay. Nka ne papa mu pa de se ne nka ne kwan so pa de wa koduru no wo ne e wo senka wo frɛ. Na so ga na ha. Wo kan discam obi kura. I saw some free and some bajo scanner ba. Na to scan nya ma ye no frɛ. Na one bajo yere mo ye. Tiane ma me yi wa free so. Na yi wa free so. Na yi wa. Hello. Mpɛsɛ mekɔ mutubutu mu program so kakra. Akɔ. Me didi Emmanuel. Ima bɔkɔ deɛ. Dɛbi fasen ɔkɔn fasen. Hello. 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 Yes sir. Kɔjɔ bibi abɔ. Hello. Kwajo bibi aboko de. Na mu so plan no ye mutum hoye. Oti apose class one table na twira konkro no. Boko. Ojo kwa ma hwan. Boko. Ye kwajo ba bia wa ye adwuma ya duru se tie ohun TV so. Kwajo. What is saying? Me no mo ya je papa. Kwajo ani e bye. Hello. Hello. Good evening. Good evening. Kwajo no hoye. Ewrade ayade na so e. Ewrade ado me ka se fra ngo maso ye fra me didi. Okay. Me pa cho be ni omo asamoa ya adwen. Nipa wotu kwan na wo koduru a wo na se ofren ko sa kontu sem no obi ni. Enwa mi ko baby. Me buy beduru ya na me fa phone na me friend pa ko so o ma beduru. Didi mpacho wawale. Me ni je mpacho wawale. Didi ani e bye chaire ma me bye. Hello. Hello. Mpacho good. Yeah. Mpacho. Me dia me susu se anka sabu ka fra che nipa na obesra me no me na e digital so woduro. Ye face the monitor. Nipa na ko e monitor na namo na o de ko no. Bibi put me and what is saying. Because if I could have for car or no, you could have bread. What Hello. Hello. Yes, sir. Yeah, the phone is a busy. Mr. Jesse in the ma Ajeza. In the ma for when you
Ya chia na bremezi amame. Yo, okay. Yeah, I'm Canada. No. I'm saying, a baby, I say something in Kai. Be a bit now. A service at Nipano. Yeah, Diamond. But Joya Jumabe. Oya Jumabe. Me charge. What's your chow headmaster, mammy? Bye. Hello. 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 Yes, sir. Good evening. Good evening, sir. Mr. Said your gas as a city away, there was remember. Tepa for you now, where you no bad, I say. Now, come when you mean near our bar, one was of the one now, what Jan Quano so many times or could dress from you. Wow, Jan, and one also. Collect for 3 points. A good idea. Hello. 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 Yes, sir. Ebacho bibi aboko die. Metie wo opanyi. E pole na dia network na enye. Hello. Hello. Ye, the network in your own. Hello, Falumba. Yes, sir. Mpacho, my gentleman says, what we are saying, Nessa, Nipana of the bunch and Nessa, open and answer or come a party in a chair. Nipana on one bound channel. The moment you are fluent channel, any 5 minutes in the air, so friend, Bishan say, what do he? One am he. Let us say Nipana come out. No prayer, Coppin said Nipana could do feet. Now after once had the you say a door on them. So what don't quite the essay? In flew in China or Tanakan. Collect 4 points. I'm going you film. Hello. Hello. One yeah. And a girl don't even come. Hello. Good evening. Good evening, sir. Let us know. The family King's girls are with you. But you'll be able dear. Yeah, me, I do. Oh, come on. You know, for American, you want me to know. Oh, so we'll be waiting about one chain. Nah, Bana or Batten. When you shall quiet us. Meba. So, when him kwasu, so when him kwasu. A responsibility mass will be bound China check so I could do. And now you're not serious or catch us a bear and I'm a good dress from them. And they move when I would be 18 years ago, man. And the papa should be wow, Obama in China, no, Barnabia, no, for Monday. Hello. Hello. Free banya in free. Hello. Hello. Good evening. Hello. Good evening. Bibi aboko dear. Bibi aboko. Ipacho wajenjre. The committee not trying to share. The Gajo fans answer within the Selka Safri, Joe fans answer. I can't tell you the Pacific Castle. Kofi Nyedini. I didn't tell you say. The preserving of I want to say, or baby man in Chairman Yamushi of our mono Asamoah. Obi Bowen, I was a woman and I was a friend. Call it for 5 points. May you have Yame Panway.
Hey. Hello. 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 Meet you over you guys meet you. Otien we go back kwa mo me yin afim. Hello. Welcome Obano. Collect 8 points. Madam, I'm going to Hello. Yeah, my dear. Yeah, go. Wofa Lumba, Wofa Lumba. Yeah, he carried the Nukweta. Collect for Milan, so. Hello. Last caller. Collect for 9 points. God bless you. Ahana mraba makwami aniki bedie ni see. Oya danya yababo. Ahana mraba makwami aniki bedie ni see. Lawyer Atukuba ewe achire. Ono na ne din ba akonso de nkwanta bisa Isaac. Ono na de ne yama nyina atwere ni nyina eba awie ye ntino. Ye de gunsan ye ni no. Eye me am wo fa se agudie pole na onya pole and so the panson. Oh, clap for and so after the omuna samwa wo ye tu no ga na Asem Mpe Nipa panyin se ono kra so na we o onya mako 9 wa really clap for omuno asafwa Eradi nshira oni babia otie Sompa Asem Mpe Nipa efiara so de bibia timisi ya de kakra bi twoma mamne ya sori amanyame nipa oba aba eno ya de Asem bi toma prano abrante bia ne nua ma no betena ha se wayera omo hwehwe no Sompa Asem Mpe Nipa platform ne so ebi kan so akakopie eye konfo anoche ebi so freche twoma de so mo hunime ya bebere Sompa platform ne so ndi Eradi ada wo ma omakwa ko hu mu nua be ma no a omo nsa aka ne de ne kofie asumdie mo eno na ye hwehwe we ne ma Sompa ye Sompa no Asem bi ade fa ha bi Erade nam ye so emma pomasibire emma asumdie bra nyame onhira odasani biara da otie edwumadie na onya ne kase me nua bra kwa komite ne nka cho me bre anseri Asem bi nti me bra na menye firi sao ba kwa Erade Nyankopon hira ma no ne saa na me nua kodwo ba afo nso so o America Erade hira me nua ba akua onso hwe edwumadie na akua onso so obo ade Nyankopon onhira birthday chenchenche bi da pono so birthday chenchenche bi da pono so birthday na fantastic o eye owura ni owura kunu owura ni owura yire eye aida tweneboa kodua ena owura ni owura kunu ena wish ne happy birthday ono nso din no eye Jones tweneboa kodua endi Jones tweneboa kodua se menkanche ne ho kani ne dofo yire se aida Erade nhyira ontre wa hye nya okase osoro no mmoa omma wani muduro akokoduro nimdia ye de tai kunati mu obobra ko nanim omde enkrawe nyina efa azuka so ene ensa akanti aida twenebo akodua wo fa mahira se de wukunu hira wo no eye wukunu Jones twenebo akodua ehira sa na wo fa so mihira wo se Erade mu awoda nye de afisese na sika bebere abobo ano na niema akototedi ama because I can say Yebesoli Uni Glory Worship Center eye kronum enuam Dr. Alex Kwabena Jemfi nyame ni pay wo badwuma papa wo badwuma papa o kire Erade akwan na no say sawo nyalewa na chese enema papa wetimi yel boy a very humble man said your brain ho ase no hunu no na nam ho abeka se onkura hwe ba se bibi to na se obowura papa ya kacha na ho se nyame ni pa ne se no mote o hwetete adifo ne asofo na sa no mbo mo brawo obehunu very humble and quiet but o kasa na bibi asi aha onsa akokura tipa frobra odifo ne dan na ne sisi de bra no mo nyina abu tete adifo ne very humble but they are very powerful sa na Dr. Alex Kwabena Jemfi ono nso te
din but ye kura ne so nyame enhire nyame ni pay ye sori won na eba fo afidie to ane tie nsɛmpa nyame ni pay de bro na nim sɛ benam ne so amoa ye nhira ndi ahwefo ye viewers nyina mo ntwe papa enche obeba ba be wuram na dwumadie no aya akɔ no ayɛ de ama wo awurade